Nipa ya bota ye kase pa enya Asem Ketewa no so aba pa usima edu anson e was Sompa 93.1 yedi atwago was Sompa TV no so na wo Oforisuo bosome no bronya bosom ye toso enan no ne da toso aduenu miensa enene 23rd April 2024 Krupo twaja papa sayadom wakutwa so ne nankanso papa yi na boss adai Timothy Nusumsa Prince seek the kingdom of God first and all things shall be added unto you. Yahweh Urade ene tene kane na dia ka nyinada o de beka ho anya Asem Ketewa kura. Hey, kumani amponses fombiem. Wasoro ni asase entiding na ene watwe ni amwa abotokura adia babo enya Asem Ketewa kura woni kokroko apie pramaso enya Asem Ketewa ahenkwa atoagu na wopai agonku a we ene Sompa Asem Mpe Nipa no wode ahoden ebakwam na meka tro se wa ma wani anye den ane asem abato wobeda team enya Asem Ketewa kura we ene Sompa Asem Mpe Nipa no ye ko ne ya de akoya nimu a enya Asem Ketewa na dwumadie weno obeti omuno samwanka sa na the nation's uncle of Alumba abatene ka dwumadie we eso ohene yire maame yaboa akua asuama bronya waya abrewatia wagina adwa enya Asem Ketewa kura na chief executive producer matwumadie aya kwanta bisa Isaac yenya kwanta so twamani na so hwa enna yebegyina kokosachi ye kokosachi no so aya aboa bia waso odwene hu na asem ba ko kan se nipa hu eno ti wonde osisumi na so nko awo to de ne kwasea ebe panyin kire kokosachi eka producers no Fletcher oba adwuma enya Asem Ketewa kora na ukọ MC ahwa mrantia no so eba adwuma Kevin ene gosu ni abrantia ne safo kantanka omo ye adwuma pa ene azuka school fees na ya munyina eyo mafam de de bo adwuma de enya Asem Ketewa kwa na ukọ Sompa TV studios wa ekwo bagye simply mu bema sa abrantia no asemu ekwo bagye simply mu asemu David ewa sana Sompa die omo nyina aka ho ena so na omo boy chidom enya Asem Ketewa kra kofu bofu mpa bema asu Ketewa me yipebre na Osei Aboagye Oforisuo ne ti Oforisuo me nam tiadwam nam de Asem Mpe Nipa ekobose asase so kansan pian o se kampian ye ko akwanu so driver ene touchline ko a ena ye nenam asatwetreche egu aproso ene yebetu no srani abasa enya Asem Ketewa kra ohene yire bibia boko de bema foso nyame adom bibia edaye na megide so ho ye de kama pa oba se ya ne enso enya ho de ne enso ye de aba betena sena etiefo nyina so aboye chidofi se won so no ene ni penti no wo monka ye Sompa television so breakdown social media applications no Facebook Sompa 93.1 and access Sompa TV Ghana, YouTube, TikTok, Twitter, Instagram, LinkedIn, any social media handles and applications in Kayano over Sompa TV and Sompa FM share a search engine who benye dwumade bi na watimi enya mu chefa sebe ya wo so abrabo no ebetimi akoye di amount of so bema edom na any show sell the futu sem na nche no wo de beboa ye na etimi akaya brabo ho na bibia etimi akoye medase. Okay, the nation anchor Obozo awrade ayade odem kwaje ketemada bojomoje di afusane ne ye kan se trade ampon ayeye enkane dini. Obozo ko bani se ya enye ye nko na awrade aye bia mayen ya dofo nso awrade aye bidia ma won ene akra makayo mu kakra na ene meti makototi ase mekayo mu na minya guys ni bi ko ye cha ye sisime se ngokora bon minya bi dina mekayo mu kakra bi se ni be shia dofo Miyomo kamuzo fatami o. Me ni munyambo. Antiama me shadan hu. Yeah, my ni munyambo. Me ni munyambo. Ya da bi bintiao. Adi ba go bo je kusa se ni pibi ni.
Ebe ya chem ya kwa kuma me. Omana Samuel. Chanman. Okay. Kense bi mana kuma Antonium. What? Yi di okoba pressure na yemu. Ko yiri ba ye no. Pressure na yemu. Yi ko die. Ben we special ben we sana za twist kagua. Tene fiefu ami abedu aki. Dubai ha wo zo mi amali be sha. Na timiu. Kwa ku bibia boko de. Ne bibia boko. Bibia boko. Matutu mechi. Toto ya tunipa. Nyame wo tumi o. Na o kan say. Nyame wo tumi. Na o kan say. No da be ma yemre. Na jakasi pa nkoma me amnwa kwakulumba. Enwa Egwaye fraye ba sa. Na ti wa se agini padi. Oh yeah. You me be enfa agro ni agro. Enwa kwakuni me kanse bi nam ka sa agro nam sa na e proof na o se hwe kwaku dimaji. Enwa me dimi ni achi ti sa akola bi. Aje obi ne ba. Na o meti. Na o kanse bi o se de na trailer. Trailer. Yeah, Twitter. Anamafo aba. Okay. Na be ya blewet ente. I so you have ngwangwa no. Trailer. Oh, va trailer. Oh, no, abroad so me dance no. No, so o de dwumason. Ya be pon no. No ma mo ye na efe pa mo ya de. Na wo so munsum onye pa. Eka Oforisuo de anka asom to me because any penny ni nipa account na account so ti dia ba no so sa bit ma tu bia na yankopon e de honhum dua nipa be so na ye de hin na tu obi de na tu obi o say ye me ko ya me ko ya mo se makotutu sika na me se bit ma tu obi no me boa no 100 so fa enhwehwe na wato mo na agu sana se wa o ai bia so sa wa so am ko tugu yo sakata chobe Matias unjo kwa yia kura yo mo sakiti mo yo mo sasisa kata chobe ma sesi kai wo ba bia nka wa na jo seba ai pressure sa no na kese no elo yitu sika ma twetwa mene papa ko tia yi ase wan kasa dia o ye din sa o se omure nkwa yi no kwa ko pa twetwa mene nkwa no mo yese ketefu no o wi o ba tu sika nya wo basa no o mango da so fa na ye okay ena kusunu bi kwa bua kwa ye bre no yenkonko ye nim tentem orofo ye dika ka cho so obia ni wa pa futu ni atato da bia ndie meka kire na wahyehe ohu ye se dia Asem Mpe Nipa ye futu semu a ye de bre no udi bi aboku tudwem na dachi ankwama bi no watumi ede abobra na asa na futu sem no beba no enra duaba ye tabidi de to ya proso no ene yenwa bige ewofia yenwa bige ewofia ya asem ya asem papa afutu semo ye de ebre wono odofo ene matu ne din se jan kire ho no o kire ho dodo odofo se wanyai ahomaso no eni dwane a hantan no a ebeduru baabi no wankasa ena ebetumi ewo wiase abrabom ena nwumere me kantro de bi se wanyai minim no na emwa kura dabio pasame kumenya no na me kantro se na nwumere jai na emwa o susuka wanim seso eduru baabi amuna emwa okra eno ti sansem wanyina me boboso na nwumere se ubegya won kire ho no na wagya ahomaso ni dwane ahantane minim no pasame kumenya no se wujai na wagya muna no waka wanim na siso no a orofo kanwoma bi betumi akonkan ede amaw efrise sa nwoma maboboso nyina no eye bonsamsu enwoma maboboso nyina eye bonsamsu a se wujai ahantane ni dwane ahomaso no a orofo eduru papi a obetumi akonkan na wakon wanim pa orofo duru baabi a sede obi wa wasi amma ne hom ne so no wa ma ne ho so dodo orofo nyonko na nyame ache wa achede bi o enyonko na nyame ato wonsam wo orofo nyonko na nyame ato wonsam se boa foforo
eno tie duru baabi a said you obebo nipa usi dwodwo no eye no orofo no na meka cho se ne ka wugya ka nhira ne yedie ne Yakobon de bi kan ho wo dwe dodo jai na muwa wo orofo minim no doso adoma chede egu ahodo wo bia na de eno ti se unku wo de a eduru baabi a bompa yese de ekura wo ankasa no Yakobon emfa bi nka ho no polish no ne ehu se wonie na jai se wo bi de wo twa bam se minim we kura be minim no doso no do eduru baabi a minim ma brabon konkan ma djuma konkan eduru baabi a minim no ema wade entumi entumpon minim no eduru baabi a esai nyoma yie pa orofo se woya mo adwini se wonim pia eduru baabi a wo bema yakugyawo entimi minim mama wontimi entia futuo no eno ntin na wo hini bi no wontia futuo no wote sabia de ko nipa mu a kokotu nka no papa wo kire ho dodo ahomaso ne doso dodo pasami kuminya ne doso dodo ejapade na ka wo biu ensasre na ka wo bi na menno na meka sa kire wa nwumire de mo ton am obi kura mo san agi asa ton am obi foforo unwani wu ye no ni kokofuo no unwani wu ye ne dan ya ne ma ebetumi ateso emfaso no wo biu so agi asa aboso madika ka to se wanyina ya bonsam su na se wiase abrabo aye kono eduru baabi na se unisika eduru baabi na se wo mobo eduru baabi na se okopa adwuma eduru baabi na se empo eya wadiem na se wanim te na utimi sra o manfo tumi ma udibia akono na efe su ye pa oka wanim si su no o odi ayede ma wo okoda bre wanya wanim eyiye no unyini ye no oso wani makansi so ama brabo no eye ne wadi nchimhia wawade twekwa akire efiri se be ma no fira brochire ba ye no yesi ababa wa wedi opemu na ho enso so na kwa komum ete ho so ofe orofo na nwumire yasema meka cha wa ne se tro no kura kasa de o ma ne ho so no Yakobon na gasa brenase na de obare ho ase no Yakobon ema ne so eno tie na nwumire o ma ho so anase wo bre ho ase na Yakobon na gasa ma ho so edwasi mapo ma so ana eno ti enyoma maboso se eye bonsam su na ema yedie ntumi ma wabrabom na won kankro egina faako won kankro etweko akire no se wugya ahomaso no dwane ahantan no minim ne pesamin kumnya no na wagya muna no a woka wanim esiso no de a me wogidie mapase saa bunsam abetena wo mu no se ni nyina afiri ho a Yakobon e wo so ohirawo no ohirawo asefo nyina anonti enan nwumire masem ameka na mbia ya futusam ne se saa bunsam amabobo so yi wankasa wonim baabi a opposition wo se saa de wi ebi wo so wa hantan ya wonim wo dwa wonim wa ma ho so dodo pagya wo metri no so wonim minim no so troso wonim orofo enunti no pesamin kumnya no so ka ho so dia na ni akose bibia akora de wo wafa na obetumi agyan na Yakobon afa so no ahira wo na wasefo no so anya nhira ni bi no na meka cho na nwumiri enunti se wo dwa na wa homaso a na nwure meka cho se eye bonsam su abeba bedane sunsun bia tena wo mu a santu amfiri mu ankwa de obeye bia no duru baabi a wa hwe ye odbesha dum na de ahya dan abaifo ene huna mane no eno te na nwumire yi sa su amabobo su nyina no se wo mu bia na wa firim na krupo twedi ampabasa yadom okutwa nsu ana nanka nsu no ni nhira wo topeti no na ebi asonso eye me modofo Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo the nation's anchor. Vozo ba mawradi Yakobon nhira no afutusima de abanne na onhiro nipa bia wotie enwere matena sese de na Europe nso otumfo setu ne nkwaso abi obi awradi nhira no na onya ne kase na afemia me krom mahene na akwasi bosompra go so mahene tumfo betwani awradi nhira no na onya ne kase na afa dum bishop Rick Condosman one ne bakwamra na senior contractor Kofi Job ni Mr. Yabuanso awradi nhira me ma me nita hotel hedwumadie no awradi nhira no bi obi anonya ne kase ofutusam no de na
kasa kyerɛ badwemba minimum obi akɔ ɛsɛn bi a ompem abrante bi tena kuro bi so na ɔte kuro no so no akyerɛ wamfa asɛm bi a ma onim ne wɔtɔ na saase ne waton onim ne hukum obi ne wopira obi onim ne yɛbɛkye ne naano onim wifu a wo kuro no onim yɛbɛkye wo ma onim informant sɛm bibia ɔne de onim na we na yɛbɛkum ɔdefo bi a wɔsa wodini ɛwɔ kuro ne so na yɛte asogyafoɔ gum sɛ ɔmo nhwehwɛ ne yɛhunu nipa kuro di sɛ ɛwu no na ɔmo no ɛbasa ɔmo tena places bi nipa ta ahyia baabi te sɛ fitam ɛne saa adeɛ no nti ɔmo te fitam baabi ɔmo de sɛ abrante na ba no ɔmo di ho nkɔmɔ sɛ papa yɛ wɔwu sɛ yɛ asɛm o sikani kasiesie na ɔmo atuma akunu wɔ ne kaa mu saa no obozu asɛm America na afei deɛ abrante yɛ duru hɔ oduru a na ɔde n'ano akɔtum I wonder say wɔne madam fu bi na ɛyɛ adwuma no osisi no ɔmo na aproto akɔyɛ ne saa no nya madam fu kan ho bi ɔmo abɔ ne se kan koraa ana deɛ ɔnde waka ne sei bibi a wonimu afei deɛ onim se sojafoɔ na tewo ne yɛkɔba ya ne sɛ yɛka kyerɛ ne sɛ ne ɔmra mɛsene nkɔkyerɛ adamfoɔ kora wo bɔ ne din sɛ ɔne di awu no afei deɛ ɔkɔkyerɛ adamfoɔ kora sɛ asomasi a onya obi amva ɛnkyerɛ Oforisuo afei akoe na ato amane mu ayede ne afiase enti abrabo mu no nya de bia na abetrae sɛ o manipa ehunu sɛ unim ne bibia to mire bia unim pa ye kan ano tum nya gye kakri kura obi ne ye de aka ho ne ye kokɔ yanim nipa bia bawiase a ade biara ɛwate asefo asase so wonde wonim sɛ obɛka pa sɛ we de menya de dabida ebinsi da untimi nyimfonso ntum sɛ aha de enya me session no nya me portion aha de dabi ebia o hunim de entita bia no gya de hye ne nsa na ye de amane aba firi sɛ waka but onim ndi afutu sɛ meka kye onipa bia sɛ baabi awunim kodu no obi nim tra hɔ ndi ye na so wasua bibi mpo na akɔto obi wɔ so onim de kyɛn wo a ya atobo mo nkyerɛ oni onim kakra ebia na eno ugosua ye nyina wa anya na wo de afra no watuma akɔ anim dan so obɛka na no atum sɛ ogya ewere minim kra me starte kra na starte da bia de ma wo nkɔ anim wa abrabom nti tobre bi agye obi idea ka wo de ho ne kɔ saa nkɔfo o mo yɛ saa nyina ta ya hantan for o mo ti defeat o mpɛsa abrabom no obi betimi no anaza sɛbe yɛbɛka so obi ya ade kyɛn no de da biara da no ɔno de ɔyɛ ɔno a wo yɛ saa mo kɔ watwere wɔtwe konkuru no mu sɛ odoma hobrasefo no wasi ahantan fo kwan so no matter baby a wabɔ bra koduru wo wiase no sɛ ahantan ni dwe ni minim ba wafa awurade sa ma osan wachi na onipa bia na nani da ho pe bibia ye na da bi obrɛ ne ho ase gye nkɔfo afutu no madwe nkyerɛ ka ne de ho no obohunu no ayɛ prom di so hwɛ abusua bi bɛda ho na anuafo bi wo ma ade ara na ɛfɛ ne sɛ nua bi da bi obrɛ ne ho ase tie ni maame asɛm ne papa asɛm no ya na yɛ sɛ abusua ne no nanso ya na ɔdɔ ene ntete pa ene ye de ma no later obenyini no obonso nya baabi agina na ne oye minim onde wonsum ye no aduane onde onim no onsum bi egonsu a ono de onsum bi no obekɔ awale ne ye wona tiko amana sa abafie tine ye ka che ne otie ne dai ne se ene de ekun aso gya minim na ukotu bi na so onim bibi a tenase din hwe ne kom gi bibi kakra kan wo de ho merepam si etoma na wo ya boso bi aka se akwai ti se no onim ni se pa na oto a won kasa no sa nkofo ya no life ye nipa fe ti se obi whisker no mani show wona ho so whisker na wa fa chida ko si we ye ne dia we ye ndia hu na atum se no respect is different than your yema hu se we ye me dia me wo we dada me wo we oto anyanwa biem bro ho ase gini ekuru obi kan ho watumi atuma ko wanim tiawa abrotia Ofoso be mame dase mame nchia yetiefo ne yahwefo nyina desert storm wo anomanye mpatasie no anajo fremo se ohine yire mu program intima kwakoto brutit kese inti ya no mabie mu be ma yedase wati nyakopon koso ensure no onye wadom na wo mo yesa no so awrade ntro mu nkwa na mu mfama Asem Mpe Nipa dwumadiefo na ofoso be ma baabi a wo free ba no obi ede emrika ene twemu ho wa bla wo kula no na wo wia wa bra wo duru ho enti ya na wosusu ayo ho agiman enipa bi wo ho a wo mo eye two pompous wono mo ho soro akoduru soro bi ase ahanta ne dwe eni etranton sunsun bi ebe hye wono mo ma
ene yoye biara obeye no eye bone akwan de na onyankopon wo hwe no na asem bia obeka bia no eye na eye no kre Oforisuo be ma se wo hwe eye 1 Samuel 2:3 a waka asem bi ewo ho eye me de papa paye wose monkasa ahantai kasa bebresa wose mo ma asem denden emfiri monumu na Awurade ni onyankopon a ohunu ade nyina no ono na okari eniyoye enipa woni yoye bia wo beyi na di akire unua anase odofo bi ewo asase we se so no eya no waka ye hu se nyankopon okari sa ne yoye no wodi skill so na wakere anya papa ebeye bone ya no bisa se wonu mo nsem denden harsh words bia bi ohwa wotimi yizi manipa wotimi tie nipa manipa na yam timi hye no wotimi kakasa bi ma obi ene se wonfa ne ti enko hye gem anase ebi onfa homa krampo enko so ne kon yesraw eya no wabra wo ho ase na wanya nyankopon ensem nhira na enipa bi wo ho a said the newasia ma won ho so ne nte no okwa baabi a waye minim too much nte no no akwa akwayira yesi obisafo antokwan ye woni papi wo ho baabi a wo kɔ no wonim ho adwuma ye de ahye ne nsa no onhye da nim ho nimde biara dwumade bia ye de ama no ɛho hyehyɛ ne na akwa bi wo ho a wonhye da nim ebi edin kan aba beye bi edekɔ wo edi kanfo bi wo ho a wanum so etimi aye bi atwamu esense pompousness ana say ahomaso dwa ne kankan bi a awura ne munte no ema ne hu se wonko sa nipa kro ne nchen enkonkogye adwenfesi ese nyansa wo we no eni ba akofo otirimu na obisafo nso ntokwan senke beye ne dwumadie ye de ahye ne nsa anase ade bi ade ama no ekebetimi edimu yie abo ne nsem no onim sa ye dwade ahantan ahye ne ma eno ti wodnam omu obia watoto nani awe de wope eno obekeka akire amanfo anase bia wo bia wo ba ne nchen krampa beje mo anase bibisa ye ka akire wo se ene nkwagye ebre no Asem Mpe Nipa dwumadie efo ye fa so e de atofo se ya na wagyae sa ne ma no na sa wanya ya wanhwefo so be ma dako se nye yankopon krampo ene obekere wo ne yoya yankasa no ye gya honhom semdi obi betimi apagya ne ho wo ye nsuo wo ye dua wo ye homa wo ye honhom no wadane ne hu ne pa ba be so wahwe etiaba sa na se ba wo ba ye no wanya kasa papa bi na kasa denden ya friend saying ahomaso ne yoya bi na obeye de akire se nipa na wonya nipa nto ya honhom akọ ya no na de obeye no no de ayew ene yen kasa ma ne nkwachofo so be ma medema no sinma ka kire wo bi ase ye nyina ye twa ye ho amogya na eba asetina pa ene ye nyankopon eye adom ema ye nu ye mu bi no ya na ye nya ebi nso de bi achi edi se nyankopon apagye wakosi empempen so bi wa abrabom sa twede no wo de what mi afra kodru nkomu what mi afri amlani mo ba besi nkonkon so a wonom so wo fom no mentietia won so enkasa wo mani mu ba hate na wonom a wo fro kwa wo hia wonom no wo mua na wo sane ba wo be hia wonom abrabo we no akwakoye enchim hia ekwa na sa ba besi danim na obi so enim dachi asem eno nti de yese da ne da no se wo dobo de ho na se wo do wo tokodu a na wajam ho kakra wa hwe adachi no na ba be ye enipa bi de ama medema no si na maka kire wo bi ase se de mebusem anase prophecy ti wotwe chichemu du miensa ne kan wo se Awurade soro ende bonetane obi a one time bonne na se wonsuro Awurade osaka bibi se ahantan enso ya ade a wonyankopon echi enti wo be ma wo so no wonyankopon so be bre wase de obre ne ho ase no wono ene onyankopon ani mpagya enti ya ka kire obi ase ba bia wo bia no empo akoduru soro se de krampo na bre ho ase bunipa fani die ema obi a wotwa wo ho ahia na wonnim dakora se nipa kora na enne wo fi se wonye wo bia enti no wo tietia na nim kasa na nim ba heart no obeba adasa obeba be hia ni mu a oba be di petitru bia be kɔ baabi no na wo hia na mu aketo bi so sanse wan kasa na nim ye no wanye ne ye enti no e bia wontimi nkɔgye saa mo no emfamfiri no enti yenhwɛ ne yenye ne peye ne yenye dwae ene ahanta ne saa entimi mu aya brabofo so be ma me de ma no aseme da okay omna Samuel
Ovoso yen che tifu ni ya refo mo hwe ene ebenan. Megidi se man fan che kase ma kwakudua. Okay me ka kwakudua omo a shebe opake oka. Na wan pakini ya omo twe ko panipa no no fe to ko bi obeton ko no. Kwaku bia obi amechia wo. Na no nchia udifo Japan. Udifo Japan mete onka cho ya ma me nte onka. Na pram so hini. Na bia obi anso mechia wo. For so topic ni ya anta me boa. Am say na masho na me di dwuma say dwuma de bi ni ade. Obo so say mini anta no. Omo ya nwafo mse ba ko ye pani na ba ko ye. Atenu ana ne nemu ana ko ye sa. Anta ya de mse e be kan say Nyankopon kura na. Obo ye nyina na onu ntie TV ase no. Anta no. Ne Nyankopon kura no. Bronsam nanka ne padi mai pa but anta nti no to no beto asase ade bia nyame mpe bia no beto asase so na so pa eyachiwade o e nyame nipantie sa ade ni ade a onu nyame no obo ene se wo mpe no se wo beto asase na so no na obe ya e nyame achiwade ya na de akogina ba bi se obi ya ade bi ese bone ya fa ne se kro no ne adwaman kwa ne but obi ya hantan ya sa hantan no e de ne kwoti bia bi ma wonim chi se ye ne ayekan na sa no man so ya ade a adidi ye nyina mu na ye hu oboso na so obi ya de na bona bati se ya wonte wase ya oba bi won mo bi dru ho person no nkwa me hu se yes onene champion nati ya nwe ye bebiti ni pa bebre se minim ne hantan no se wonim bibi na obetima ya na onwa bi ho che na obeye beboa na eno de yisi nkwa ye oboso di pa bi kasa ade no nim hunim de obamie yi obi afiri ho no no abeso ade na sai be kodu mebi hon ma wo ye sa no susu bibi susu no na bibi susu na bibi susu ba ade no no a onimi ye bat waye no ho hanta ze boss onye but wonim wodo du mebi ade wo fi se wonim no obi nim chen nenso aya ho brase enti ofoso Ghana hanu nkofo bu osika o krofo bu osika na yanka bibia ankyerɛ wanfo ɔmo a onhu da adeso bu osika prado ni adanyi obetuma to atrem enso Asem Mpe Nipa bi ko ofa trotro eye jimi ni wajimi o wo hwe efie wo frim ba bia wo frie wo baaye eti ode na hantan ni dwesem atete obon ho ban ofoso enam wo bi wo honuma sebe na hantan ubenwan se okwo wo bo wonya chiba ade be chitim o sika pa so na bibia be kunu enu ye na mafo ya bai ye ne yete saa ya batu nkrofo bi Asem Mpe Nipa se de bia meka saa se mo se nkrofo bi o mawu but ene o mo so mo saa so leba o mesa bedi ya eden a cheyen because ye ne ntutu ye yansa na wo ko hantan aboni pa bi fom ahantan ni dwesam ama nipa bi afiri ase enne nipa bi da so saye onfa wo se oni ni nwa pani nanam ye duru ba bia ono akora ne pese o kire se yes mo ko bon za me na mo midin because me na me o defo wa busuanim be ma to bo ase oba ahantan ma wo sport bi ana wo bebe e friend say shop bi se okoto ade a wono no be pa adwuma no wo de mobrohu ene sabia nimtia ne baaye ne fa na adwuma esu but onye adwuma nwie no ya se wo pese onipa sebe na brabo a manetumi ene sika watra so akeka no morals man kan just say me ko shop bi me se me to ade ge na oto no wo beka se sebe menye nipa na me ka je se mame obi adwuma na odi agros ahenta ba mu because wo be pa adwuma nye se na wo ye ke amfaw dwesam mi rewre mu no a nipa na ho na wonime no otwe mi ko gyan je no se mesrew we dem fa yenko na so dem fa nko ba nemom nipa na oto no mo ne nkasa anya me na ese fam so ne na di nemom ono ankasa na hantan beko nipa bi tifi a osan ewo aso dem a wo bompa ye awurade e mama dwuma nya oboa awurade ma ubi na udwe ne hantan sem ti uta utifie unimi ya ye kwadrofo so unimi ya ye mi hwe
ya no ya adwen so ni bibia nemo ye besre ade fresa hantan de ade bia nyankopom wan pe bia na sebe oto sa nipa ne beto asase na se sa nipa na oye dwese beto asase so se won so ba be fa bia nyamechi bro ho ase ovoso na ma ho bra se na di nipa na mo ye no ba ne ajaba edwuma bi so e besre ye ka wo mo asebe o mo ya defo a ana mo nya defo a o mo nya defo doso enti mo ya defo no esre wonu makro ento ne bo ne bia no firi dudum na asem ntira bro ho ase akra na ye nim wonu wakofa so ne betra na busua ni bi wa na wo kan yi o mesre kwa o de ne fa so ofie no mesra wo ampa udi bia na kuta no abusua mu akra na busua mu obi akra nya 1 million da ana 2 million da ene wakofa no mesra ye ni ye susufa wa hantan egu akra no so oba bia hantan saa di kire ni kunu ni kuru ka bibia anya dwuma edu akwa kochia nkwachia de pese ya kanyina se wo kan nyina dwo baje watrema do waso betie yesre ahantan ni dwese mo de se wo de bawia se edwuma bia wona wo so wo sika se de kura wudu ba bia ho ya hi enti emre ho ase na kurum ha sebe nipa bi wo sika nipa bi adefo nenso o matete omunim bebi o mu firiba it is a nay tufu na se ye ka kire na wutie ne a mesrew tumi bi a wokopɛ no mesrew ahantan fakofom na mpanifo a sebe omu wonwura mu no ebia so ne wofie ofo medas okay anuti meka kire me nwia bi se enkire ho no doso ahomaso no edoso dodo dwesam no doso anuti se ujai hantan no na ujai minim no a pese menkunu nyane su firi ho o se nyankopon timhira ho firi se sa anwoma ya bobo so anwumiri nyina ye bonsam su se bi dua wo mu a na akoye honhomfi yenyi bibia mfiri emu se wiase abrabo no dwani ahantani ahomaso no nya firi emu a twedi ampo ho kwan sa de bia don sabe so mbia no ese timyeye na usikasem enso etumi gina na utumi pem ede kwa wanim 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello Osei Aboagye. Yeah, Majwa. Good evening. Majwa so mame. How are you doing? I'm okay. It's been a while. You said It's been a long time. oh, we are still kicking. Asem Mpe Nipa is still moving forward. I've missed you all guys, except Omuna Samoa. Oh, we miss you too. Thank you. I know you are looking so splendid this evening. Thank you. Omuna Samoa. I'm paying any up. Wako. Hello. Hello. Udi baby I'm free. A question me do carry. Okay, yetio. And if to some kwama politicians no. Kwama hefo. Kwama politicians for no. Awumasrone apesesem na omoya o man mu. Kwama unkan say ye na tumi ni kura ya de ma wo mu se o ma mekekere o man. To one now, Moya de Omopeno. Mukan say to me, no, if Riena, your war from Yenia Diamo, Mako drone or Moboy, so great. You see, and can you be a fall down, Yako, no Muka can't do Omopen a trail, Kumafia and Ghana Hena. Omonse, you say, eat Mamuphone, Yenia Mako do, Momunia, no mercy. Yamicham, Mumu. Okay, hello. Oh, yeah. Okay. Never. What time? What time? Nipa. That's what I am sure. What's on you now, whatever? Any about me, chow. And you avoid 20. So, I can't know what they want to do. I go for 1. Because we are winning. Oh, well, Yammy, back of it.
Yam to come. Me no papa bako. Bako to wan me ya koda. Jamini no jene you know. Yo kwa na kodi etodu. Ni ya to pay no the form. Guy me hu me je. Ode me ka mini wa kodi etodu. Mina makodi. Na de na no. Na trade no the form. Guy I would say no ko be bi obayira obi anfiu oyira obi anfiu yes Kristo no ma you ko party ase no ma tan sign no ma me say wona nsa ko te ma me emenyeli na grupa for minimini ni na fa ye ma ye ni na fa me no waka nipa muta nipa don no obaye na feli obaye na entwi na nsa okay na ma me say won gan oni do e la ke we I'm sure. Okay, hello. What's your name? Yeah. Wanda kwa pado yo kuma akisi ni se shibakwa ye. No okay, yetio. Ya chia. Matres. Mamecha ASP get to or se shibakwa. Or police no boy papa. Oposo eno wafutu no emo de papa. Na sabe the first akoko ba with ma de che enso tie firi ni kura no. Yo ni pa bi wo asem bi asem na chako be na ndie a. Ore ye kwankwansan se me kwa ikro no so ekwa tife ya to ye na woni minina ezo ya fura de to wo no he a wo se me kene wa ha na afutu a wo kan papa bi a minim no e okuro bi a membe ti be di papa na mu na fikire kwa le brema ma se wo papa de kura de ne bu afu aso ne bu sufui wo be na wo so ye nipa nti na sere obi a ne bu fo na so wo mu na fiti ne mo pla brem no ye tena won ti ne e ya sa wo di be ni wo di ne so a enya se akisi ne makao. Okay, hello. Hello, good evening. Baby, I'm free Udi. Ebacho, mekasa free ayebi asba bibi nti midi be si kakra. Okay, bibi nti ane no na ye adwuma. Futu na mwaka ndi koma Ghana sikafo binom ye omu nyina sikafo binom. Bale papa, baby abi ye adwuma ho. Edura nopa na wu gara kwa adwuma kwa na wo yimi hyew. Emu atem die, emu atiantia ehu. Akwanya sama dafo. Baby ami ami ye adwuma. Every 3 months staff by 4-5 and I resign free adwuma. Yeah, to me na bibi ana aka yi gaya ye ne adwuma fo bi e koye gina ne na manke ga da. That's my work and come Ghana sikafo bi no. Papa, I say I come to make a dear bachi. The mood at Tia, where old Baba papa penny move for papa, ye dinner, Tamachana, Edia for crave in a way. That's my therefore. That's my more can be a common sikafo bi Munipa, and a sikafo Munipa. You see, you get a big young for a gada. Come work on the medicine. Okay, hello. Baby, I'm free. No, I'm a volume now confirm Wadaruma. Oh. Hello. Okay. Yee. Okay. Yee. I hear it. I hear it. Lele. Jatuato. Over. Dapo mwana mwa. Obi shofu go jana. Upo tisa kwa ndabija no ya die. Otri bonkum so ha no. In fact, bisupia. Over any price is kwa o. Osu na fokura hihye. No ma WhatsApp dinu ehu. Isi anwa mo ne die. For chobra di. Of I tell the man. No person is we take it ni. Of no person say omo die dumano. Omo have you so me didano. Ya bi manager. Ebi se bi graduate se penny we na have no issue. Omo dan go for the happy. And no be duma pa no enter agent. Me da be bri o me wrong go be bless be be appeal for me say for and I'm there me over. O de mura man se contract. Ebo se kele no de fa ko pia I say nation working if I could me more pienya minimum any case them name why it has to be Okay, hello.
Hello. Baby, I'm free udin. You put your make us friends and my friend brother Ima. Penny Payetio. Oh, yeah, the American was a young couple in Shiramu. Amen. Now, on to Monquanam, no mamma one day. Send that be a model for 2 SMC. A beblain, I answer a fear is why a boblano. Don't see the be at you for now. The more kind of a no crack. I will be a Ghana Mamu in the minimum no dorsal. I did what you name, but it sounds about the only one of our challenge in my hand time. They were pioneer to more dingy uncle. If you show them so Cornelius to be like a cry then. Eddie. Sabi the women in the business of the Chichiru, as a quiet back for they are. Find a bed about Cono Biaba. In Tianca, my stress, California or Ghana. The movie Blanan here, Namon Fasadi and Yajuma. Near movie Blana, only a much friend of Buan, send a mamma canny. Sabi, when you dear, or only answer Bindi. About a winning chrono born in your market and get it. A union a big guy. My son go out out to and number pioneer to more dainty dear. Silipan only be no Baba day. I believe about how you clear out. No Baba day. About the farmer, is all fun and no man to get. Yenny no command that was in Uncle in Shiram. Okay. Hello. Baby, I'm free udin. I'm better your friend of Kotokonokia. Make us free after it. Yenti Penny. Whether the first time I met him program with a massatan or Putua, Mudiamare. Now, maybe I can with the account and say, any products and need beer, so come over Badum. Send them more cano. I am Brassier. Now, that's in maybe beer, Miss Beer would beer, my function to say, the man who could be a demon, you could be kind. And now, what does it beer to be a crummer? So we didn't come out both the Sano Corner Dima when a baby deep quankers here at the Amawa, a three and once in the corner of Dima. I believe you prior at the amount. But there must a pa and a future with the Amay. Then so you have fat, maybe a diabo or your cook to give me. I had the Babu Bra. Last caller. Hello. Yeah. Baby, I'm free. Yeah, Joseph Katachi. You really bron champion the dia kwa kamu pie ya na me improve teaching. Okay. You from Ajabut. Matam kakra me can say. So program se mudi asemi betu jesia. Aya na do no ya try and study share afoforo so. Think asu si na so obentini yesi anka beboa. Na so ye na nkasa YouTube program say ya nkasa so fi ya nkasa ya brabu. Adia ni enti eye na se na fata na futu e nipa ye me eye na wom na ekoma me na mum nya afoforo enti nka eye se ye na ankasa na se futu no ba ye ntwa se ankasa ne yintu ankasa ye hofo efe bi ense akonto obi de esu ne ye so de akanye de e ahye enti me se tiefo nyina se sa se me ba na se mo kana se mo tufo a ye na ye tue no ye hu se ye mum na mo die okay, you better say na Madika kache wiase nyina say efiri no nwotwe kono de na chese bafo tetetu ye baba boy ntaba mu fosu aboagye na pamfo ye nam soro ye sai enam fam anya asem ketwa eno de tabi da asem bi to ya proso na nyese asem todie na asem Mpe Nipa ye po dabio nemom sede beya asudua bua no obi abanom bi wa santemam etine duru ba bia ya na ye ni abre no ni nyina kanfo ano ya asudue ene hwe wa santemam Ghana mem ene wiase afa na nyina bafo babon tabam enche yenua ba biga ofia ha wode se ayoyo wayade ye papa na enu ada no okasem bia me refer no etoma koma so ye papa enya asem ketwa sesi ano ye kodi akoyanim mekaka tiro bia se okoto se okrama si pata so nyo no na fo ya obi na man susi ho adwuma ko bia da woroma enna nwimire yenya bi ne de besemo ye ko computer so adwedie emna sisi ya Abode ade tinema no dutu no oba mi ntini kura so wa ayo senior me dey ade adanke ba product ayama mi ti de bia me na no mu no chef danke ba product we dank
extra we no ma wa ho tutu ni na ebeja senior na misisi nso misisi and also our problem there senior what see a down procare okay so one down procare okay sisi ya reni na ebeja sa we dey nyame sha come on do ba the down about tonic we ma bi we no pa no se na mtumi ni na mtumi down so me here be no no o chale me taibo pa sa see ya down fight okay na so say koko ya bi betena me so ma me je me ho enje me ja me na mo janko na afi ese fifi me to ntimi kwa amfa me to ntenase na so me hia down fight okay aboa me pa yini na fi no yeti ma dem ho na every great year start to tell boy yeah Indre oba penfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi num bi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adjebedi nkrato yi atu. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hieye pa enye brakasa nko nuaban ne haban bi tise kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwenunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afrimpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkurate de ma baako freduane anopa ne enwumre anafa enkurate de ma baako woni suhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra OKC Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 191514 prekese powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum. Okay, yamahwefo ane atiefo nyina kwa babiem eba dia santema agiatum wiasema nyina ne Ghana man nyina se eye wei ene Sompa Asem Mpe Nipa no yeyo tetetu ba fo ba boden tabam yenam soro yesai enam fom enya asem ketu anrada tiafo nyina ne bedi adanse ase tabida asem bi to ya proso na ene Ghana hano ade bema nipa adibem ade bema nipa no kure adadie no eye panyan na duabo na ya adwuma firi se odi wasem kokoto a se ye deni ni asem no nwie ya ga se Ghana koto no nye dabi nemom eche dodo ade ne kosi se kire jamasi ama tumpan ana abrantie oku adodo no afre ne Esien one Abige eye adwuma ade be ne ekosiye duabo akobem oko enwada wagitum se sika no akogigibie di se enwada ena wantie asem webi ena na wuti a ebema bema oko abona asem tofa ne nwa Abige abem kropo twedi ampɔhye ne ho ne munyam na se omane nsaso a no kure bia tumi pie ne nwa ba sempo wagitum so ne bɔ no na komato ne yemu na yanko dane dua no amane mfiri ho oko memoadwo emwakɔ ababa Asem Mpe Nipa dwumadie so yejo bibia bɔkɔ de yeso adome ho ye pa ya no ama one so kakra sister Abige wonie epatwai de na ne ye adwuma no epatwai adia be na asie amenne odi wasem abeda Sompa Asem Mpe Nipa se yanko moa ne mpedua no nane ma efiri se dua no
enyam Pacho enwa mbebo nsem bebrebe so a etimesere no wo Kristo anim na mfa me boni nyina ma bia emfa ncheme na ahotomre fie ene de me ba cha opanko a mama se me betoto bibia so bi ene de cha opanko a na mbae ewiase nyina ntime na mompa ebiga cha omame se boni bia ma yene bia no wo Kristo anim na mfa me boni ncheme Odafo yenko Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana. Abogafo ade YouTube no Sompa TV. Yen subscribe yen share afoforo hwebi wontie bi emfa free ho. Eduaboni bia ya adwuma o. Eduaboni bia ya adwuma o. Eduaboni bia ya adwuma enya asem ketwa. Obema okosi sabre no obana chopem. Enne na wo bi tie adwuma de bi de benti na wo pa cha obema na na badika ka se empesa metoto nse bebre so toa de ye ma wontoa na emmom se ne no obi ti Asem Mpe Nipa dwumade ni bia me pa achaw e de benti na me pa ho achaw ekosi se na koba he ene Osei Aboagye onfanfo nso nya mfiri wi de na ayeye ayaduma ana mene ne yeye ana ska akraba mene ne ntem ana ska no ebedimo intene de achaw pa nko na me pa wana de ni sika hye adwuma nim me pa cho ya bi ya bi sa ta mo so do sika kakra kan ho ana me pa cho hai hwa de na doso me pa cho yo no Abiga de na doso pa cho adwuma no koso kama kakra me pa cho hai eduru ba bi na mo chemfa so ana me pa cho be enno bi sa me se de bi na mo chemfa so de bi na de be ne koba ya sabri o pa ho acha o pai acha pa mpa nyina me pa nyina ne se onfam boni ncheme so why ye day boni amaye no bia onfam ncheme ewu sikasam no mafomo no boni nyina atofa mafomo no onfam ncheme so adwuma na ye wa fa kira ko gigiska na di be pa chwa majibi but enyini nyina ebi wo kam de nti onfam ncheme se de me adentina na obi akọ na kana na mwakọ entiase apam samo ye adwuma na mwache so mfaso na wo de wafa akira kwaji bia de ebe ne baaye me pa chome se ma meka nyina ne achopa nkwa ne medenam etimsire no onfa ncheme abrante wo mfiri ni monka bibi achopa no de ye kura no ya pa biga achaw na mo na de obi ti adwuma die no wo bone ne sei die na waye adwuma be na ane ababa wa ne koye ye wanya ye bra no ye de bra na ye adwuma ya wa ha say ye boa wo otima say e de be na wo ye ya ampo Abigail tie na be ye obeka kurama na koma to ne yam na bibia tu afiri ni mu achopa de se nyina eguso e de be na ye adwuma ana mene ne ye de adwuma ai rocket fataga ana ho adwuma na ne ye na e de kokotrek ememe kuyafo etino sikano ebi bae but nyina na ye de e bae etimi akase dodo na abedi me ho ntimsere no mfa mbɔ ne ncheme Abigail no tedo basa na old fefe akire kwa giska ne die because bibi betumi asi bibi anka papa enye grede e de be na si poten a wo fa akire kwa giska no die me pa chose me kasa Abigail no wini pa bonini a na mabre nyame onyi ni pa bonini ona mete kama se nwa bema ona mete kama pa ya enya bone kwa sokora ti die si bia no de mesra no so mfam bone ncheme se me kasa bi ni pa bonini a na mabre utwe de ampo nyame o hata sori onyi ni pa bonini ti akwa bi so de bone adi no me pa cho ma ye no bone to mfam bone wa mana wade agu wakeka ne ho nsema mana wade agu pacho misro onfam bone ncheme wakeka ne ho nsem ama na wade agu pacho ai die no ye wo wakope wasem na woka dokodoko nsem edigu ni so na ono so na kudinku a wone ne beko empaso no wadi wo magoro wakwakogu awade no die be ni si ye bone be no de ye wo kudu pacho
ne kunu nkomo ebia mfa me kora ne kunu number kora wo me phone so ne kunu number wo me phone so enti se oka se wa ma na wade agu anu oka to so ana ahono de enam no so ena ma me hu nasia na me ye nasia adwuma no enam no so na ma me hu nasia ana me ye nasia adwuma no enti se nkese bia oka se makana wale asem ama na wale agu a ahono aha makakra pa cause sasa mno matia so medicate mate kura che not tiungu na wade aha ene wiase man nyina wo fra mi fra brochire efa asem we ho wo fra mi fri Ghana efa asem won so foso asem ba ku bi shem busafiri ho na be makwan mu abie abige one na twempena pen me pa cho dabi one na nya bibia da me pa cho dabi amafo se na ho ofache sei ene omo fresh mu fra asem me pa cho amafo fra mi fra santema po asem pa na one na twempena da me pa cho dabi e de na odi mokubo wo Ipacho mokunu a ode bo me no ye kokurum me no ene ne bla ene kokurum data na asola ne ko na boy ba ko ye wedding ho ene ye kokurum enti e baaye no ana me fansa na bobe enumle be se 5:30 to 6 ti baaye me no mo ana o mu fie edidi me no ton se didi bibia ti yo ana makra ne se me ko timikasa mekono na msebi miko osoba kwa akwai na mso wade ese na de obuofu nti enu mu didi mu na mso abi bone be na mde ayo na na wotetia me teja mankahwe na jabe ese misi kwa so akwa hara di mu ya se metenisi no ese mokuno ode bo ma ha enti asema wo kan amanfo be wi ase ete abige na adwene ye adwuma o minim se na adwene enti muko okron ba mu didi wie yi na oten ne ye na hwan na meko na meko eno odi mokubo se ko basa the system meka se na adwene nye ekwa bi so menka se na adwene nye but mene ntwempana wonya mempana mafa ne se minua ba wono safa ne se nyua ba ma na me no aso odi moku abo me yero wo ye nyina wono ane dwala me ba ma me ono an de me yere ko hospital e bibia me no an nam ele mo ba bia me no a okay na chese a chopa mu ana nam na dia chopa nko ana nam chese one na nye bibia da cause ni wi ase nyina person me clear ha no one na nye hwe da me na nye hwe da sese die be pa na ahinta pa boni be pa na ahinta sister ebi a wakote ne ba bi efiri wano amenne eduabo abayi medical ka cho sese opam e ka boni a waye bia no a e wo se Nyankopon do mfum so ofiri ne eduabo ne dane etumi adane eja sisi ya me no ka say de minimum accept of tera watia ama we no a happy na me ko site am ko na me kwa ko ye adwuma ana madam fo ba ko say munya ada na say ofo peja sa ana msia me fo peja sa say do no sa ya me kan fan serious ana msia yo mate iti me ko baby ana mhwe mu ko ye mhwe mu ana mo ka cha mse me ne di bi ye adwuma na le di na me ne ye adwuma no e ho na case ni firi so we mu ana se on ni pa me ne ye adwuma awa from no ya ma from no nti papa no kan sa kire me no kuro nya me nim ni mana wo to se e bi bitime ya me sa mana anwe no da na me yere so kwa so Friday on so ko ye no ene kopie wo horom ana e ma me tu ho na mo ya se ne me de ba pedam na ja mo ka bia me no ma pana chew mo ni biam de ni bia misre no ofam bo ne ncheme ne Kristo so mfa ncheme wa utimi so wasoro ni padua so ho beblebe ni se na mtie na ba me kan ni se na mtie beblebe utimi didi ntimi ni di koko tu se discriminate mi ni mu kotakola so ofunu so ay den e pa chai eno ana wo kan bibi se o kasa cha na nsu abigina waso sisi akura me no kasa akura no nsu gina maso wem
Ausu nsuo ni firi. Asem wo. Minim hu ni se udwale a ene nsuo be but me kasa ko chira. Nsuo no pie. Na empie but na ejirim. Yo sa adi bi no. Udwale na nsuo akowasum. Oh so. Sanity. Ana ebo anajo be na nso a men na kopem se ebo be 4:30 bi ansa na metima da no so kra na meda no e kakra bi. Ususu se waye bone. Maye bone etia no. Enti me pana chaw. Mutwa fatu dem nyina yenhwa de. Abinya abotre fatu dem nyina yenhwa de. Trance. Asem kase pa. Okay. Eno ada esien ebeka na asem ene watoa so kakra. Yenua ba abige. Yene no etwetwen komo. Na eno asede na bufu asi ahye na koma so no na okasa kura na emma. Ne etu yen safre no no de se ayoyo. Nti abige ofia ha. Yene ne betwetwen komo na de asie no. Onim hu bia asade achopa emu odin pa. De amano yakone kopa mizo drink no ene 5G meza no bi enom mizo producer mizo ene 5G meza no ye pebi nom efise mizo ne 5G meza no ye call 6 match e kofodua no enwa ena ye de ekoye kama pa na mizo ne 5G meza no Ketios marketing agency wo mo ena di mizo ene 5G meza aba edwaso na ye maame no a wo mo na mawia so kire se 5G meza no eboa won pa mo ma ho den ekonkan mizo no eboa nkoda mango no ene miss fruit no nya asem keto akra eno ti aponto ne abadi ntuo no ene ye yihwo no ye konye kope mizo ene 5G meza o chi akoko ka ho na de ma wa hoho a ekopa manager Daniel e 21st Kinect overseas ye ko na kope mizo ni do sopu because supermarket wa bawa sister abawa supermarket right bua anon manje yeko na yeko pebi Mama Esther o Atco Royal Ventures Baptist University yeko ebususu cha ewo ho na okoda Sachi Enterprise asafo abinchi oni VIP car park no na edi enhwani mu ye friend na Sachi wa homa we so 0246270221 0246270221 yeko na yeko tomizu ene 5G meza kwa Coach Company Limited ewo boe mantemu Eastern Region mizu 5G meza okowa ebususu cha adehye wo fon sa yiri bi ene wo dan nyina no mukọ mubenya bi ato nam da kodi mudwuma KF Kinju Enterprise ewo Enom Hotel one no endedi hwani mu ewo so am heya no hotel ene one no edi hwani mu wuram na dia akọ news ame no opa mango abrosa na se ho na KF Kinju Enterprise oyenko nekoto mizu ene 5G meza clinic of the moment 21st clinic for sciatica expert on anon ene wo mo na said 21st clinic ba ye wagi din no bibimem abaso body a wagi twabo so mpoko abrochi memu sciatica yade no enya asem keto akura wagi din pa na 21st clinic ba ye no mi ehu se yade bia friend sciatica so sisi ya fausile monako kuba kusu na ase enya asem keto amanfo dodo no na aka demo no sciatica no 21st clinic ba he mu nyina paja mu ko mu nyuma so kama 21st clinic se meka jo na nwumire yade bia de fruit nwia no kusu na ase no otuase kama emfidie di obi pa laboratory scan ni machines ahodo pi wodu bebrubrum na enyoma akonkan Ghana for adwoma 215 branches ene wo omemha Kumasi ya hwa overseas Alpha Radio nche mo behu wo council quarters called Junction wo boase na domain market opupuni mantem kropum enkran obehu wo mo ewo ho sunyane kranza techima 21st clinic osinyemini 0540311311 0540311311 or the healing point now aba na healing point no eboa na said you see edoso church yade no healing point no wasan beduru abiem na yefiti ase 31st March no ye kwa koyanim yenyanya ye efrise Ghana manfo dodo no an yade na ye churchirim sa no yade bi ho na hyehyɛ ho na no sentence no hawa orofo ene no ama na aboto 21st clinic na akɔgye sa yadesan kwasia da bia da no nsia bompa mu ekosi no nso mpa mu healing point wantie bia wo hene yere o de bebro kama ne adokotafo no o de bebro kama tarawa media platforms bia no healing point no fa so eno ti orofo wantie bia wayo ho pa 3
Herbal Center or the 3 eco capsules cocoa master or their bed gaso or 4 cocoa pomato se we nya 3 eco capsules ni bia wan hwe ye cocoa no ebetumi adi nya pa eduru ba bia ujanan amaman free mu ba eduru ba bia tumi so ujanan moja free mu ba kan mema no ye cocoa ene du nya mema yo ebekọ fom ye konye ko 3 eco capsules cocoa master ni bi ye fe ni edwuma or 4 say ye compare 3 eco capsules ni bi dia kolina ka ba dan ye ba Mr. ye ba apidant ye kwa ibenya bi ato 0546 107 107 0546 107 107 ya kwantu sem nyina da kwanchan connection man fo nyina betimi atwam edia na ye express group na sabiri wo bo wo manfo pa sa kwantu sem pa dia ye mfa nkoda bo mu efri se wo mo dia so ye ko Canada, UK, Australia, New Zealand, Germany, any Italy ne dia keka ho pa dia ye express group na American fo nam dia ma wo ye kwa ye wala tuasa ye kwa kusua dia express group me kwadwu sika ni ekire fo so be ma kwadwu sika ma me oba me mo pam wo mo wasifom Kumasi Accra tema Isle contact radio sunyane tamale bibia ni obehu express group ewo ho 0249000448 0249000448 express group yanko na yefo yakontu sem enkoda no Abe Herbal Clinic Dr. Sompa Dr. Sagro the sickle cells doctor and American fo na media ma ho orofo ye gonorrhea na hepatitis diabetes hoyin heart no na sickle cells no kura de wotenete ifrise nananom na adise no ade abre no fibroid no was say a hospital akese ye wo Ghana mamu nyina kolebu no konfa no che wo be fibroid na mfi wo mo wo de bibidru ebe nane no na eba na wo pekura no na ode bia tumu kama ebe konkan pa tano so apatrapa new site ho na pa Abe Herbal Clinic abi hu no na de ye me fe pa ne se wo be ko na no pa no omo bompa ye ansana wo de dru no ama na yarefo no nti na dru no eka wo ano na ayaresa ye adwuma enya asem keto Abe Herbal Clinic orofo okoto mami wi ya nanim tepa 0243345392 0243345392 na nyoma enkonkai ewo ya desem Obo Herbal and Medical Research Center orofo sa medical research center no enya research no akasa enya word keto ye doso ehwo ba bia yade ne wo na wodi mfidi no keka wanu ahu yade ne poten no de nupa ni bi account research no eno na ye me depa no Obo Herbal and Medical Research Center orofo yade ban na de kodan wo mo mutimi entu ase emfa manwumiri osema me mo yade bi adin na watu so ho dodo nyoma bi hawo onipa dwanyoma nkoyi a yemfa enkoda wo mo wode Herbal Printers abegwa so sa no de prekese pada so abegwa so na prekese pada immune booster drupa na mujawi anim yedro opemfo no bi wate said ye be ya wokowo anyoma be konkan umoja no said ye dia frusane no enkoyie prekese powder na wode bitters no so wode aba no kra de sisi yade no ebetumi amana kro na emponam sa yade bia no wode Herbal bitters ebetumi atu ase na wode amawo 0257472506 0257472506 Obo Herbal and Medical Research Center ni nupa wode abadwaso wode Herbal bitters and prekese pada ene ho adanse no akọ edi amawo krede yakun akoyanim enya asem ketwa yenua bige enso ewofia ha oba abekasa enotima catch was ko Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana YouTube ne Sompa TV subscribe share afofro hwebi won TV emfa emfiri ho enoti so bi ade ne ye ne ya ni ne pai abi memo akwa aba ya kwenye kesi oba pa bibia bokọ de Kristo adom wadaroma ya no ama one na koso kakra bachi bibia bokọ mpacho Kristo adom ye da nyame ase de dikan ye beda ase se yeto ye nsafre wo so wantwe ano anwo fom na obahe da ase pi maame abrantie uni no mpacho minim no unim no kwan be so minim ne sa asafo amekọ mu no emu na mekoto no ho no asafo benya Ipacho Bright Miracle Church. Bright Miracle Church. Wo fahe. Obronkom new site. Okay. Nti oyemesi ni. Nti drume na me bradan wo ho no. Na me pe obi obeyeden na mame. Nti nam so oyemesi ni nti no. Ono no ka so obeyede, obehwe ayedan.
nti ye dan no wie no eno wo ka che me se asetina mu eden mesin adwuma no onya ne sa nti tole bi kura na de obedi no aya na hu ode enam so nyameti ase ti o ma na de mi wo honum nti e ba sa na na akoyese me na beben se na me no asefo ne e me kura true that ne e be ye fine okay nti mitimi no aduane na ma frɛ so ma no aduane nti onye de omra me ni na menua girls bi wo ho ne enya ya to nsa ne edidi nti o ma no se o adwuma bi wo ho no ma eye kokko adwuma ba kaska o de be den o de be start o se kokko and also fertilizer no also fertilizer omuduku kuso and okay fertilizer ipa cha efe no ekuafo adamfo and I'm so free say good dey and also eye na adwuma eso mo ye na ekọ I'm so okay mate me hwe de metimi ai to ma da ko mi ofe no ba no asam ha ne pana ofi a obi kura be fence o meku wo ne fie na nko ye adwuma na say be mate so senka so na akọ adwuma obi ntimi mfa o sebra be ku wo ewo ne fie nka akọ adwuma nka so ko pe o de abanti ne adwuma na aka ye no skasen na the start here be na so 70,000 ma akra na for beginning ni do betimi dey den I started because after na beto tone ma wo de be den wo de pay no kwasam enam de man enti me oni menua machiri ma mienu o be ma nam ka say ni sade a almost starting fa enko yekurum say ebia nya customers na ye treshi no siyo to oni menua boy no na de koye to mo de koye no na afi menua no du tam mo kwaji discount na menua ne oba bia wonti no ko oba no ho no ewo mansutu to krum 20 me ene na kwaji discount on na kwaji discount ye de buy ne kwasa mo discount buy no instead of sana minim so ke bia be dwuma no foforo osefo a ekuta nase na ese dwuma no bi no nkuta fon de na ye bibio nti na me ma ne nkoto fon no se ne be ya obetimi afrefre wo mu ana wetimi di apɛ customer foforo aka nam so enya hwe fakoto ti se na mo first trip no sika ba kakra sika na ba no de koto fon no okay to de koto fon na chi no ewo ma na mabusa ofre wom oso ofre wom bo mo se ewo honum yenye den yentom so okay because of some fan say menua nti no me man check say me mfre wom say ampani pani de adwuma no ba ye me ne na ye nti no ma anya sa de me mistake am ye because me jini pani di say o ontimi nya me sa because so obi de o ya ne papa ontimi nya obonesa ti no kwasa me mo de ma mfrefre obi a to no ne ba o so ma fre o mo say me meje kakra ana o ma hye me da say me see you ukwaje ba no kwasa utimi ka ho chiro na wa nkasa o de eden asam so na wo yire ne ma ewo fi na de akohwe fi into o ma na ekwo ni kurum ene ho so yekopepa bi wo ni kurum kwa no mampon kwa ne so woko ne no so ye de koma o ntima ye de koma no nso no ye o wa no no so e ma ye bi intimatimi aka say ska menya ho mfaso eye ni kurum ho de na nipa ne de bi baaye no no ma wo say me ni nyina na koye wa ama me bi na de enti ameka say me menya aso mfaso ne say that time na be ma me ne wo ye maame na na dwuma bi onti na magye ama na wo ye intini ye wo honum ene hu se silver asa broche silvers ni ayini bi aba eno ye no so ye me kwa na me fe ye no so ene ono so kra ye den epibi nte ko ba asa na ye toche eno ne mfa so a metimi aka se menya film ene fan a ebo me dem ene mfa so a menya free adwuma ye ni emu wa ye kwaye ba o wa abo hu na santo kwanketinkiti bi ai na me ka che obra kra se ese de se fie de maje aboso ese de efie na ye busu afie na utimi ka asem bi wo hwa na medwo amenti asem tu utimi ka asem bi che me blase ya adwen be na obra no fine o manso tontokuru okay adwen be na pese o de to me bla ni trim sansem ne de mempe o so we de on fa na se na so na hu ni so on fa na sem ti beginning me de na menwune bone de be me ne ko ba bi e ba so se na se obra ma no kra won hwe omu yi na ono won na tie e pa chan na am se what
me bra ma me show mu ye sese wo na wo kan na obi na eka say no credit da ho a na ye ka so obi nsho obi ya uni ma de efe so obi nsho obi ye na be no abefie hwe nkura no wo se me ye o ma yaka de ana say medidi nkura na ani bi asa okay de yentwa so it is not knowing say no person otie menum asem bi o me pacho minim adwen a e ba ni tirim entu sha that time no was start fair chire gigi scan abra memenye den minim abraye nkontokwa bia say abufu bi kura beba menua ga ba ko eni nyina kwa asori otimi ko oso waya ade ama mebuafu nti onye do mepa macho omba am so onye hwe enipa de uni nipa na maye den ya akasa beba na eja metwa so afedu baby no uni ni kasa 1 2 a na adane abufu enti ko wie se wodi ko dua ye sofo panyi a ye hye ne nan ase na afi sofo no ho asem no ye den wo fa no wo kanam se mempesa ade no enti mpaboa ne de na wo kan na wo nkyire mu wo na anwa na mebuafu kese ne se enye me fiti am ko fa mpaboa de bo ni tirim me hyedem ye de de awie no kra se wo ko no na mti so ne me bra esi abonti ho edi nkomo mu di nyina anya nkomo a eye nkomo pa nkomo e fa ye sofo no etimi ya nam so am se sofo na eden se sofo na ko preach se wo ye oba na be ma nye wo ho ade na so na adu sika no anu anwane ma be ma ni dia wo oba no kan hu se be ma no so nwalewa na se daachi bi wa nwalewa ho na aye na se oba no wo kire wo ho sen enti sa anye eno no na be ma idi si wonu mo ni nuane ti na ese akoye ansem a we ka ene be de na eti won bu free ti mpie nam se on free onko acha se kwa bi so di o defending nyame adwuma defend so fo no eti be am so on free onko because so nti metena ha na me fa wono me na on fa bi ma menua no asem no ni aso ndem mu bi onim de yeko ti di nti na wo fa so fo no ho asem ayeden abesi aka ebiem se so fo na ka bibi na hawa unim ni fie e ho na ese woko na waka se bi asofo asem a woka yi ansene mitirim ono kro ye preaching eno odi tu obi afo nti di nti na wo no wo fa na da betina fie ha yeden aka enye okra na edidi wie wo kra ya wo so obu afo a wo kɔ no na afa yeden enti kasem nyemu na o discover breme me di nanim ma wo kɔpɛ dan enti na me na du so kotua dan ne ka enti na scan wo de brem se me mfanto ne duru ho no ma o ba abagye na scan kra na mnim se ye mimi sika no akɔgye ena se wo de abetena so kra nka ma fa ama no enti e ba sa no wura me dem honum se o kɔ enti ne sika na so do mpie nko on fi me dem on be se me hu nani mo dem ho because unti me mfa wo so for panyasem e metena ho no mo nka e ma menua meso so na se no me bi de akira menua na benya bi enti on pie free dem ho so won fi mo se me ntimi mpamo ni free dem nim wo do dan no e pa chan on net so se me boa and am se pie free dan nim ko me mpesa am se wo de pie wo pie a wo du abonten wa de mo no kan bia me also da on pie eti na akoye te sa aya henham on pie me sum na no so asum me ale da no one ne dem e pa cho nyam ne dem mi sum na no asum me enti esa na hye mani bele ene ne me mpabo da ho ma me fa ya me eden me de ball no enti me de ball no ene hu se ba bia adu no aduru ani bere no timi no ade ade na bɔ me ayeden amamu je bento ye ne so wo to ne nsa kwa ayeden abom tikasem nyam na me ma me ayeden ewura dem hu bi to no so ye so wo fa me mpabo ano e de abɔ me na ma me de ne nsa ayeden eginos ya tesa mo hen ham so ba ye nim se ye serious say eto ye no se sa de na me fa scan ye den e ma no no nko nti sa scan no ye so open e ye sa na ma me pie free ono se me pese scan kra me de be den e be ma no na adwuma na me ne ye kra me nya hu so nti me fa scan ye den e ma no ti ka se me nyam ma fa scan na ma no ti na o mo pe me agi scan no na fi enti ye na sa aheham ti mimi hu titinye ena ya so fuka se adede asem na me kire mu chenos we ye enti na obla no ma me ni honum na we si na me se so ono de nkomo na no mudi wo ho ni ntini awura ho na wo mpie na bia no munim se ye kasa so no munim se se ti ma me wura ho na obehu enu hu se ye ni blesem
no so okay yanko hospital no dem call hospital na omko wo me okay yanko hospital embassy ya yene Smenseba clinic yanko hospital ba free say sabri no abige so ho titi be ma no so emoja free tri ho ba yanko Smenseba clinic na yanko hospital free samanfo prepara omo na ebetumi aboa ama nyoma etumi akon kan pa Smenseba clinic wa sokoma pon oni asokoma pon rura bange no na edi enhwani mu orofo se ojade na opa yaresa pa dia Smenseba clinic mfidi awowo no enya asem ketua kura enoti udura sokoma pon na obusa teke kwa no Smenseba clinic obi a be kire wa sokoma pon po amantem so wose edi kanfo adwuma wo mobo no enya adwuma ketua kura asokoma pon enu mu kiri wo enya asem ketua Dr. Memo Akwaba Ozu bibi aboko die Yankopon adom egunuma pa no sisa nyame wotumi amanfo so di adanse pa Dr. Aga bibi aboko ohene nyame adom ye de nyame ase wo manfo dodo no a na ebo mo abaso mo ho ato wo stroke no so no na moto nchia amanfo di ho adanse nya asem ketua kra Dr. amanfo dodo no a na epem wo kira kwa epanyuma amu die etie anu tina pempi no ye na mu din komo ewo kasa fidie so mi ogidie so wo bi ka kira santeman wo bi kira Ghana man na nwumre enchia hefo ne tiefo nyina se de daima mu hu se Smenseba ya basa ye be haboa ama wonyempom den na ho si ho so na unso etuma ye adwuma e de aboa efie ni oman no wo se de ha obi attitude bia no bread say oba Smenseba na eboa o yani pempin febre na apaba na so metu ska brain in fact o show bia ne medical ye kra no a wachinchia ho do cart kra no so mu ya enya senketo tata so so oh for you then so oba Smens for a short for a week no be for us in fact ma tuke ma work egu enka me ba hontemo a enka me ho atom yi pa na senka enema sesa nti ebisafo Smens de enema question one no brad went as so yi na no man ba kon ye de taxi America pa emergency some say ni yem sese ni mu dwane pa bufa so na within be 10-15 minutes na bibia fit na still say na if na we pia me yem adwumi say fat Smens Nyankopon adom nyema ekoso no e wo so bia benyam chefanti se na wo hwe ni a ye wa sokore mampon eho e na ye di adwuma kuma se fia sokore mampon eho na Smenseba clinic wo ebisa for de bia ye honom aje ko shada nko na ma holidays dia e banti bibi habit wa ma oyam show enkaso we ya ba obewu anase no anda bi Smenseba se bra na de how bia be ka che obi se nye Smens kra nka me blood pressure into ma as low as 118/70 da de bia na gina 150-160 ma ba ko nso nye Smens a nka sugar min drop by 6 ko de bia 18-15-12 wanya na 12 ebisafo Smenseba se be ha boa am ho tomato nti yare ha obi an fe na machine friend 0240 61 60 61 0240 61 61 053 0123 996 Before yan pempi no se de yetaka no Smens ye moye trim ye nka de bia bae nim de de bae de how de attitude bia no oba Smens a your diagnosis lab by be nhwemu eho ni ade me down so no your lab mapa e strong ko a mfidie standard gu ho a results ye be bia ne ye de be ka se eye gold standard a chine bia ne ho nti say ade na how ache emfa ho the years no e bo no e ba infections a otumika say many infections e ba Smens be say infections ben unfi Smens ko no infections cry yo say UTI e be for say STI gonorrhea chlamydia de ben ka sa de menu we hani pebre pa gonorrhea and chlamydia no na ni suban sepa na nso e mo de ba different UTI bi ono mo a na nye bacteria e bi ono mo a na wanya problem bi o utra ni bi adso ne fa ba no one here be kwa so nyinu yare na nyinu yare no nya na mum Smens be hu ka cho say e bia wo de no kwa no prostate gland na ekese
obi kwanya sugar ni sugar no kosropa na ema onya UTIs no enti ebisafo semenze nya agro na yedi okra nya breso oba ye hwa boa tu yare na hya mo ho tomato kama ene de stroke ni se oba na ento nchia na for some pempe be na kase omo yefun yaw asam bisa nse yefun yaw ben wanya appendicitis mo yefun yaw ya ife bi hiatal hernia etumo yefun yaw ya sometimes obi on pa na wanya food poisoning we did ani bia enime bi ma enye na eha no na osa almighty osa so hopa na wa hwe ya obeka so koto afia de no anom emwa obo se koneba oba semensa ye twa scan ye fa mu gya nhwemahu se eye osa na se ye de bade ne pembi osa na enchem se eya na imagine se ye kom eyanka da bi bacteria bi efend H pylori ono this age man no otuto obo ano ha otuto nchenchenfo no otuto nsum ni na semensa be hwe ho bia bona toma ne pempi ne ton so a ekura de ba no Oforisuo oda na jodonko 12 o'clock midnight and 1 o'clock na aka no ho na ye mu dwa utumi fi moja to bia obja na tumpa na hoto dia hoto de e mo bi da because the bia na hot na ye mu ye ya na obre o se di ha dwen ye ne di ni panya enju ba semensa Oforisuo ye ma enu a papa ya hwemaje tum se no we de ye de ma wa e kuku na ma afei de side dance no say ye children na ye say wudia e ma hotma ton tem no nya mo akala e o system umpe no peden je busafo e ma o sane ntan so nche e ma typhoid ntan so nche say ba na opa e busafo brasemen so na metonchia se say ye di mfidia ba ye de ye nhwemu hu ensua hodo a bone beka se hormones ai ma oba utumi oba to kusua be ma stress to gyan so ye prolactin progesterone prolactin na be ni estrogens ehun se wodo na ese unya na betuma mo awo na say fibroid na ba we be be e kwat ada ne kase se de sitie say scarce na ba we de be ni na choose mo se be ni na ma say okosua na ntu be ni na etumi abo chebusafo fana mes na frame na semense ba ye moa ma hodin timra 0240 61 61 60 60 61 61 0240 61 61 60 60 61 61 afi 053 053 0123 0123 996 996 nti baby o he free bia no simple ntima e di bia be friend remote FK e between akasa on WhatsApp na fe yama akwa labs afi ni asen na bro simple kra amana no fu ina hwe ma bra ehu omo enti bode friend na ne nkasa e ma garo tan so de bia to asama for you okay Dr. Guy open issue ya che nya senketo say the obese de bia asem si na se ya nto wa se ma hene se de o kan no semens de odi ana ade ase na ye ba na ye kan gan na se the doctor kan no say de eni ji say doctor amakwan o say ye to nchia because yare na waji mu hinin say no say every 3 months be yi yare aye to nchia stroke no say ya magana for ati ase say stroke de fa fa feature okay say o stroke pa de because ba doctor ti ho ono to nchia ono to o de wada ho 15 years doctor say farebra na to nchia na say kra doctor asa akwa ba be ka ho eh ulcer wa ulcer no awan wiase mu nuro nyina si enyi no doctor no to nchia ofra bru chire ba de wa be sesa uradi nyanko se mfidie na doso machines ni go ti no de opese ohu no machine be mu na hu etronya hu aduro de be tene tade wa wadi tua so owie so anya ulcer no ko ennamu yare ye kan nam yare na se doctor ka gonorrhea syphilis chlamydia genital warts ni eninya doctor so ba no to nchia yen kwachi adafe awo last ye sa chiato we say go for 3 months awo se bema no so ba no mumie no mumra na awo no yen tia se we se mo ba last en na obi buy for nchiato no no ba no kwa na buy me pa cho ba no kwa buy no so nchia e wo se mumie no na mo ba eti se awo a oba ne bema no mumra nchiato ye ne moto o sa ye ne moto ennamu yare na ni sem doctor ankama men kan no oba bi a ni kunu ama no ne na ne de ne syphilis na bema ne ba be kono o syphilis ni ntino na on person de ne ho be ka bema no because bema ne ka bia o ye duro ntino no to excuse ana bema ne nya akwa tu kwa ama no ne wa ye duro na syphilis ne nko afi duro because syphilis ne nko bio ana afi ote ye nka wa ba obema ne ibo obema ne ba ana oba o ne doctor ye nkra ho no ote ye ka se oba o ne doctor beto nchia ene brother ena jo no fi odi adanse syphilis ne ese ye nko no wa be di ho adanse se obese e ka me ko nanka ade kire nanka be mana ba e se utia nchia to ne de enyu mfiri mu na ma ne da no fra ye be di nkoma mo hu ye yare epio
openika se ba be ko na agan yare ne eduro ne Semens Vital Herbal Mixture ne capsule na odi Oforisuo ana nipa dodo na anim se agan ne eduro foforo ana Semens Vital Herbal Mixture no e don se eduro foforo pa to ne eduro ba ko do ni be ka se ni nickname na di agan no ana eduro ne oni nsuo ne to pai ana bio eduro no e ma ne mema na enom nye mema nko a me pa cho e ma ne mema na de tie ne sisi yare pa A1 o de wa osu sisi I had me person me kasa kese e wo sisi yare because obi to be kasa ma ton tro for me sisi ya e bia nkonti no e duro bia no omo da me pa cho kotobi onto agan ana so onto semensa e kasa osisi edo nani osisi yare ni eduro kotobi o do to afre doctor say me de ne esisie makwa koto me no se be ma dosage after 3 to 4 days o be afraid ya dance here enye no nko manpower nipa cho ene nipa dodo na anim o ka gan a manpower na no bebo be ma sebi ehim na adwo sebi sesie na ho sane ho sebi o de ensore kra mpa cho kotobi o do to afre doctor say me de na ti se me ne sen ye be ma dosage o de oba ne te wo kra wo twen wa ze doctor oba no to me de be ma dosage awa no ma insta we hu de besi enye no ko oba oni atenka me baba me kan o se de ba ko ya ne se o no oba sebi oni atenka ehia Oforisuo ye ne start o wiase mu nyina on terre eti oba oni atenka wo kotobi ana afa sciatica haye musumu kotobi kokote wo so hawo koto aduro ni bi ana afa last but not the least oba ne message me ebe 2 days 3 days for the nature but o sha se ne ntisa koto aduro ni bi na o se ma boy yare be because of Oforisuo ne say ntisa o to a frɛ o fra se doctor mpacho me de ne for manpower me den ye ma dosage me de ne sisi ya men de be ma dosage me de ne sciatica koko ni nya be ma dosage na ne jijam so Oforisuo Ghana ha nyina de ato apeten region bia wo so bia gusam say he fa na menya bi atu ye be kyerɛw he fa na menya bi so ato ye be kyerɛw number be fra me di enkomo 0240 61 60 60 61 0240 61 60 and after we doctor line and I'm impressed be hand but a medium fan to so 0530 123 996 Ofreya catch say doctor media na edro no me problem here say men say be ma obi media me nyusu say and I fan me nya biato ni nya de be ma Oforisuo nyame no nya adwuma no okay ye beda say doctor ye beda say papa Seba clinic omo bo adwuma mo na ye ne omo atwetwe kom asoko mampon woni asoko mampon rua bange no na edi enhwani mu eno ti say ye yade pa de a ye fa enkodan Seba clinic na nyoma enkonkon kai emfa emayen yeguso edoso yenwaba no so kana Asem Abige said ye beya asundwi ebeba na abotoyemu ebeba enunti ena Sompa Asem Mpe Nipa empempi no yetabira asem a na yede ato ya pronso no eya awrahosemo bema esien no edua no enya no woso kasa chepe na insu na begina na sum na fu nyina aye kese o rofodru ba bia yemu nipa wa bra wotiase enunti yenwa ba bige na yene no etwetwe nkomo no ba bia ye bekeka akono afei na yedru bunum anya asem ketwa yedru bunum ankasa azibligbo so kalu kagoka togbe ahaban keke orofo se sunsumu nyuma padia yemfa enkodan togbe ahaban keke orofo nam entertain no chechero aware sem no ni nyina ye bisi basa akotu sebirada wokwa ye refisu visa duru baabi akoyo maame ye koyo papa ye na so ko ba ye no enwoma nyina giegu isanse wonsusu ankopagya eyi no ama onwuma nyina asɛn se sunsun nyuma na so susu se onwoma bia ese padia azibligbo sonkalu kagoka ono eni togbe ahaban keke orofo okuma se ejoso fijasa akwantepon so Bonfa Junction Bonfa Hospital Junction ho ena togbe ahaban keke wo yemfre togbe ewa homa we so 0244 484747 0244 484747 and 0244 506620 0244 506620 and 0244 5060
6032 0244 506032 ni nyina sa ye WhatsApp enutino eduru bia no ye audio na de akwa komato gba haban keke wo se ye twa wonsa bunkum no bam ni twa nsa bunkum no na de ehaw nyina no azigbeligbo sonkalu kagoka from Benin to gba haban keke obehu na wakomwa e wo sa akwa ne so abige memo akwa ba na moko hospital wa hu e pa cha ni di gentio ti min twa ne short if you buy no de na ese me mpena ni ma hwebiem nti obefie ono ma okasa me ho ana me mfie no afi o ma me bra me ne no any issue bia me bra ne tonua ne begu ho oba ebia bi ni fie me emo me sebi ma akọ bibia nwa bibia o chese wa musa na wa otime befa edidi ma afi de dume bia na me ne me bra ne ntam confusion identity I started every sending man on the metino me shenkura ni ye one time mo one papa na branti ya ba atwa efi adanya me bra na friend say ni bi egu ni ba na yi hu nti o me fa no hospital na say wo be fa akra no hospital ena me meti fia no minim akra na dia de na egu no e rush side aduro ye na eden eyiyi mma no eko nti so so me fa nko e dia enkomo na akoso nti no me bran be free fie se wo be fa no me ne nko enso oso afa no yusu ma me se no kra ne nwanwa na msesa ni igweja ibu ne bra eguguma enese echina sei na ato akosi se be bia be ma nam ne wo ye no ma me na ma no koye adwuma ho no ono no yedika koto China domiensa ekosisi fie ni ye ho no ma ose maame ne so magiska enkoto China do ni bi nkoti maame na mo mama ni amsta oya o wa bi no aba ose be ma ni nua aba asende ne credit amsta e de na ekoso ese aduru se be ma ni nua aba ti sende wo credit nyina mi so abusu am na no matena awo ama me ba that mba no kura wo CCS enti dia na ekoso afedie una bebia efra wo se wo koto wo koyese to the sense did ma me wo honu da ko na recording by say onu na fra be ma no wanya abanti yo tuwe esien afra be ma no wa abrochire ese me woni onime pa no ne me nenam koba na me maka ache ne se akra na me ne na wo no kola no enya me ne be ma ne ba na be ma na me ne wo no no ese be ma ne nhwe no na onyini duru be bia wabajia kola no akohwe no masanete na me asem kesi se me ka me nyankopam som se senke no kurempo a enti ka me ka akire wo efa me hinta asem abrasam ne kurante sente yesa mama am ne kwa yisu man say da bi akran de osos munja oba panti ukunu no ane ne wo no odi audio no breo odi ma ni nua ba o send picture no enti yesa be ma no kwhyen ne se wo ne hwan o se unim me o se da bi before se meji wa se me send picture mame e ma ne send picture no koma e boy ni nua ba no ti boy ni nua ba ne maame anum no mo betena ya sorry wonu mo chechiri sesi awade na kusisai ipa chawa nde wanya me ho ade ntino metimi aka say nkra de menene nkasa ever since o kan asem ne de mene boy ne nkasa ai osha akoda no onfa pa cha yensempi osha akoda no satam no no ko yusu sa ready no ese enya menene ba no na omo nhwe no na oduru ba bia wa baje no ama am ne yusu sa akran de wo say yen o se amohwehwe nanim nti na wasem no esien papa asem abige kan so utie pachometi pa ya mpase wo ye wodu obi koma ni kunu anane do ne wo ye no abrochire sa akoda no nye ne ba papa aha no kura asem o me gina otwede ampo nyankopon nim ana meka medika aka se bema no kwa nim ne number na makase ma yodo kura da komano esien ba bia ye nam ye no kura asem ko a
no krasem bie wom bie se pie na bigger na koma tone yem no se wanka ye yankasa no o ma ya bre yentumi kodane dua no pa me pe ma hoto ma me ka sem ba ko kire fa de no owuo de fa ina mo wuo se de asante kasa aka no no etie se ye etie o odio ni mu nsem ene akoda no che yesofo ene ni maame ne kasa say akura no mo nhwe no enye ansana maame no start asa ama akura ni sika biem recently so say eno ano no ema biem okay yentie we sien waka mienhu se waka me fa chop amfam papa ni pa cho say asama make me boa mumusa ne say wan kofi okura ama me ba ne so ana kan chen so osifie ho no biem ma obehwe nso agu ne ya no mano ya mo anoma no ya no mano papa ani nguase ani aniwu ne beba na so so kan ko okoye emo mo pamo ne sa na tie dia biga ka no ya no ukọ ho mo pamo papa papa men ko fie ho ma bra menen nam menen kwa menen ko fie ho ba ko ma menen fie ho na adwuma na me koye menen na ko ma menen fie ho no ayo do bi akoma be ma no pen papa ana medical ka se be ma no menen be ma no kwa menen nka sa fon so da be ma ni nuaba o si me ma sama meme ye ena waka akire na meme tie enu nti no ne meme koye me ma sama meme so ya meme ye nti eno me oka ono no osuo na tu meme fo meme mfi enu nti no ne meme enye fine na say anam so meme ne na ya aka uyi ano ama ye uyi ano papa ebi odun de beti pa chose be ma ni nuaba ya concentrate wa one ne maame na tifio na me so me kura me tu abige kwano tu mai ya no mai be ma papa ebi odun me ya ma hoto tudo do baka bia no ma jatum Osei anya ne kasa no papa na impo kura won send picture bi koma ni be ma ni nuaba no o send ma be ma no na be man person hu nipa kro person ne kasa asem ento wi no forward de man ni nua na ni nua ne chese eye ni pass mesi esi be bia ye duro no ahane asem no papa me jutumu de ofambo ne nchebe enye kasa enu no na nchen me bla na mte ne fie no enkomo odi kire me bla ne se me bla no wo bo no na asem so me bla no mpe obi enu asem ati ono na asem ya me bla no edi be enkomo na odi kire ne bra de omti ne fie no ama sese ono wapa wo mu papa ne bla fie ho no moduma nyina ena mo no so na ma me ye ne bla fie ho aduma enti ne bla de ade bia no otimi frɛ me ne me di nkomo ba se me asem a ye kan me nyanya asem bia mfiri wanum pa o me bla ne se empanifo tena ase ma wo ma me 10 million ti no se me no ma nya antum se me na mabɔ wudua mo kwa akɔdane agu me so e ma me de fo kwa kan so mo nkɔdane ngu me so ni yen hwa adokora ye ha no se ye duabɔ na mabɔ na pa ne so won kan no kora ne bɔne odidi mia o mo nkɔ no mo kɔdane engu me so bu so no ɔto recently after so for keto aba kwa ka acha ne say me mo ba ha na anso ka mo kwa kodane agu me so ti me kan so baby kro bi on fa nko no kodane ngu me so sa na kan papa na say ya me ko ye hwehwe mu no fine ahwehwe mu de wakọ akoye esa ekwa bi so kra e wo ma ye bre no kro na abo no utie mi ye pa sesi ensema sister yi kan nyina no voice ya wakọ akoye udi koma ni nwa ba kwa abroche ni nsema kan nyina ye hu ase papa bi a waka papa majatum uji tumu kwa beso esa na esa ye ne ye foto se kan bibi na ye fa na ni dua no me pana chaw me de masam nyina metimi aka na se me pana chaw dia se bia won fam bone ncheme ti uko kan se akoda no a wawo no enye ne ba no na mmom ni papa wo ba bi won hwe no ne duru ba bi abagye ne ba me pa chaw misraw on fam bone ncheme na dia asam na tu ntwana ye ntu yi mame misra no on fam bone ncheme pa misra no yo de tu an chese on kai ojitum test no nyon no kai o tie de sister no kan no
Yes, I was a woman bibi eto na koma so. Ansa na asem kese bi chechire di amanfo pete no. Mabusa no. Wa ma mebre. Ana yenya o mekọ wu ana. Maka dabi ememenu na de minim de firi menemu ba. Menim medachi. Temsro. Maka won fa mbone nche. Wadi ne ho konkonsa sa. Hontome. Wadi ne ho konkonsa sa. Pacho me de ne ho konkonsa won fa nche me. De Kristo won fa nche me. Enti akoda ne ho asem nyina na akokan. Pacho fa mbone nche me. Ese wo yire no so na support o. Abi. Shoka tachi enimpa. Ya besrewa. Abranti waboni dua. Cause me hu se wabobbo wa sori din. De obo kasa nyina wo kan Yankopon din. Maame obakọ akira maame adwuma ne yeye. Eno ti Abi. Ja. Padwani hwe katachi enim. DSC abranti waboni dua. Ipa cho me mfre nsu emfa ma onidua. Na emomade na waye me no eye me ya. Eti me ka to se me sika no. Me fa nche ne da pon gua so de agu me ne brono ne so nkofo no mu gina de me hu nkomo nyina de. Eno de me de ache no. By scanning de so wan fa ma me de ya. Nje mu mane nkada. Me sika de me. De na wunye mu mane nka. Edua bode me mfre nsu se ma fre nsu we se me de boni dua. Na wo ye ne na yaw de me de akasa. O kasa asesai. Me de kasa aseso wan fa me sika abre me de ahoto de wonya bi. If you cross on your japade cross a danya, a be friends, and as when Chies can so mamma, next who cry and a mabetia so come and nana munin at Yasokebi. So them sick and breme dear, meaning Asem. Mamma Tiacoba Sano, Abi. O Casano, a fine Ojina, na Empo Uro Hunina, a guy, and now one casa with them. And they tembium to me, Pio Crana Mebo Cora, the Asem me. Say, we know the Enya Bible deal. Ana on tell me say we no nya Bible de na mpese mbusa say wo se wo mfre nsuo bia wo mfre nhoma enua bia na mpese me busa say adwaye na mo bɔ no firi ma de mo wo bosom a mo de si ho a ensem be fifiri mu aba adwaye na bɔ no ana say wa bedroom na woro ho nyina na wo kanchi gu so a aye adwuma say ye hu a to me dwale kura me boni din di dwale o dware kura me boni din di dwale because Yaw no go and na AV kura me catch me bla ne say sika na on fa ma me nti mu o me mani hu me ni mienu nanim ofie o eso me bla ne kire say ono an obema na ye na dwuma ma ne nti ni tambia no mo kire say o mo hye mabufuo o mo ba na o ma be hye mabufuo e ma to the sense me bla ne kura ka to bi say me no aye me bone onye ono ne bone all because of ensem a one ne ka ti me hia na ofie ho abinti so far no obetumi agya tumpa say Okasa na ma brantie ne akwaduru se yana. Ipa cho me ni Nyankopon ntem asem de. Ti se me Nyankopon na etua ne kadea. E na me nso nya me nko an waye me bone. Nipa bebre na oto onom no oto no di adanse so waye mo bone. Nti manfo no mu nsem ne asofofo a ode na no si wo mo ho gu wo mo anim ese. Na wo hwehwe wo mo anim guase no na oso Nyankopon me bia ka no. Nti won ka de wo onom ankasa na oso Nyankopon fa nche na me de me nkofre nsuo emfa modasa na edua. Nemo me se awrade ni nipa bia woni me bedi ni nyonyonyo oni ni ndi na je se wudware kra no a wutimi dome no no kwase je se otua osika ni nyina ma wa ne hu betumi ato no otua ma me dia kai mami abie je se ya no fridge na ko otua osika no ma na ne hu betumi ato no otua ma me amini ni asem to wadawro ma asem Nyankopon ne se ohun ni mobo okay cause me catch no so one first kana ma me dia makoma ento meyem mi wu kokora na mekra no abrana ento ne yemu da okay de da yekoso ya ne pitiri yenwa ba bigesi on free nsuo mfre nhoma mfre nua na mmom odware bia otime dome no e ma so wajapade kese a o ye mistake o mde be hawo o mna samwa Official ba mayanche chief oni ahefo o mo mutie nyina bigidi ehye na programming dan mutie na de bia mse bia yina na fidi free ba bia tia ko so ade sua eno ma e koso no e wo wiase enu ti na de bia na ya na ye kase wo bibia wo ye ho chompiata se wo de asemasi na ye pata na wuntie no okay so we de bi wa ha no say
me fe chire kwagye iska ekodan aka wa achire ade ma saa de ne bae ne se enu na chi no okodi nkomo chire me nua na ne no moto nsadi ne sai se me misika wo no ho moku ne de ne bae na chi no odukodi nkomo chire se me misika wo no ho ska no fa mame enti na ma ga ne be ka che me se assistant usika no ka be ya nka omo amode ne ma kwa frefre na me so da bi enya se me nipa na kunti no na me ko frefre da bi sai no se me se frefre wo mo enti ma mpem anu na chire no no sa ka enti wo mfre wo mo na me sha waka amate me pa chobuku no wa ofra yeso wa beje me check date ni so ana chese ye nko ye ene wa beje ska no oje na ode fofra akosi anamu oje na ode fofra akosi anamu ni juma no se na chese kwa bi so no wa buku asia pa asia de wa bu me bebele chese yeso o ma osika se na wa koma atoyem me pa cho me check ye 266 some Facebook ni mama 200 and say Ipacho 266 330 630 na moye fertilizer ni nyina na mode kodwa so no moye no dako na mo check ni nyina na mfaso nyina na Ipacho de kwa akoma ni bia no ni atwro eni madodo ye de ama no ni sika total asebeba ye total so de once de ne ba ya o ka che nso wa kwaji sika se anu mate afrim saa na meye no ti 200 and de wo kan free kinako ni boni ibosia otimi bomi e bia no kire me mo ne besia ni nyina 200 ni nyina na makeka bo na che senye fertilizer na kwa ne bosia ne mo na wodi nyina de ode acha no ni anwa no asem Ozo na abate yemusanse sika ne bu okam sika ne so nyinwi ni nkrobo nyina no so check e wo se de work because sika emi abaike abante sese ko ko fa ne ye se bebi na ogina no so oto ti bi emusa se bi wakam ano so no nkam ye hu na ye nso ye mo ano na nipa na ode o mo kada che bi wakam ana okonde odi wi baby aduro no de baby aduro no kwakoi mami omo ya busua no pe no mnya na koma so ade ma no ansana de wokam no echi ahotoba ye pese kama ni pada sane bi ati asese ade a me nana amadu twaka kan wo se ade efe ni yi wotna ni pada sane bi pesa yi wotna me na me do ko lumba ho unim lumba ba bia nipa bi pesa de no ne be kuya so ache but some see ya ne be kono see ya ne be kono to bia ne enche obia ne lem kama pa yen support so bibi sa to sa ne du sa ta ma wo ye sa de we sa go bi wo akire ana wo yire ana se wo bi wo akire ne wo tu fo nka wonte ase da na mafo an traza da no to oso ya me kama dwan akire wo ye pani na ye dan no makeka sa no masa no moko uye cross mebo nyankweda ba wo stretch a chew kakra bia do obeye bia no opani uye kolo ade we koso nyina so obi hui no tia na so se ade a ne obeye no jaya ka unya da bia ope bia fakọ no akane sa usu episi kra woni bi ati fonfo sai won hua de pa medical kasa se so fosuo me se obi wo ho a wo be fa ne 1 billion wo de be cha ko onye ohui obi wo be fa ne 1 cedi mami ya nyankweda wa ha yahudi ankasa woni me no na wo pre anu obi o tie program bi wo tie sa brand ya ba na sema wo ka no de wom ne de anim na wo pre ya no ba no so nkasa atie fonfo nche se obi be kasa bi ya nyina ni bibi nti because ne kasa mum ne hia esese nipa bi pesa de ne se me na me do ko ha ni wasi akire kaka wo die nti kaka wo pedi nti na de na ba ye ababa oni ni ba bia obi na de asem koto obi na odi o man sika se fast start adwuma na nka okura de wo fa ne se bu nwia ba ono so fa se ni nwia ba ma eti ka fe de baby mo fosu eni sa fe de baby a ko wura ye ni kura one ne ko wale ye ba mo one ne wo ye ne brai wo kura fa mo ben woni mo a ofio wo a wutie wo me no o pesa sisa obi de obi ko baby seconds
no ni nipa ko na ko boy abusua ni yi nipa na fro ofo so ade ye wo wiase no no se wo ni mo bi na wo de obi akọ no ye introduction madam for we de menene wo adwuma mu ni o so efi ho denti wo ba ko na no ti fi ho ebi pesa wo bo se wo hu a no obo no akoi bena na bi na ko sa pe bi adifo na ne abomofo nam nipa bi o pe bi adi pia ogbon na wo kwa no kwa akoton no akwa akohye ho ebi na menwa akwa egbo ai esia so awaye na omo tesa no mo stop sa de no mesa trip we sa na ye be ko no ye be chenkofo bi no ma bi because seven prayer ye ka yire bibi no ante ka yira badaba hwase mo akofa ba ababa we de wo ka nyina no sebi ye ne nyankoda o se o ka se bia wo se mi de yaudi e woni mu na o ka se duabo eno aso di ko juare fom ma me ga sam jew ko duabo na nya so di ko juare fom nko a o obi ho a ye nya ne bone obi betima bokro no boni dua ye nya no ne sasa na di na chi oni onenim obi nso sebe wo ye hu kra na ubenya infect ba nipa nim between sai na da hono obi anim say nipa no fa kosua ne snap o kanche ya edua ma me ka samcho nye bibia na edi kosua ne snap to ye duabo obi ho a na sem be firi na nuaban eye ja abi na to no kwaku ma me oti onyina yade onimu ai abene na firi mo to ho se one seno pa ade ba ko ha adwen e se obuja bisa akra na papa no hwe no wakoto na ade ba ko ya wo ma ya mo ya pa se oba ne be ma wo ne yakoto no sa akra no ko se nya oba ei ade asem na esia ko ye ye wo ka nyina ne ade a wo se deny wo kura de tibia wo mo se deny wo no ba bi wo se me no kura na se wo yire na kura wo yire e na se keka nsem kan kura kan da bi wanda roma wati ma so na be so ma mi na ebu nkotodwe asem a se wo don be se wo ka ti se for so Wenye nsa sua mani pada sani wusu we guy wo bro no so wusu we guy wo ba bia wo tia enya guy yemfa guy enkoko sunsu masemo ya ne tia Asem Mpe Nipa ya guy kra me se me ne obi nya asem na nipa kro no asem oba kan metimu se mafom na masa efom kro ada ne we 20 kwan kam fa ba ko ni agro hwe ko ba fa so a sebe nyame ampata obefiri wiase wa wo ma no wo yire kama Adeba na bema kwa den keka ne sa no mama bema bi se Mpe Nipa wa ye no se sebe ai masa mo kwa ne nya no ye ukoye ye ma na ye sa de ene ma kwa de bebre nya sa bi koyi we afi ona makotra ho wo kwa baba wo on na wuni no na wo kwa de wo kan se na wo de moku ball ne ade e de kwa na obi wo yire na ne wo baba ko di ayensin sa ne ade nkasa no yi ni moku de ball na moja na msumi yi mi sa na mebo akodu sa eni kwase kodu sa na nyame ya dom ne yebo mpa ese de ne ho che ne ka beboa no se wo boa ne enso ba boa wo enoma bi ma noma bi hinta ye ne se bi ani sunsu ma se de enim ne se wo ma noma bi kakra bi tikam na wo anyi ampie pe de e kenya e kwa ana se be kwa yo be kwa na free yo na bebe obi am chao no wo tie program enra program woni ai omo woni tie asem na ko pa bam so dia kase ye pese ke bibi na bua mu mienu nyina ye hwe ono ababa we otie na sem o kan ni yaudie no se ono no se bempe de ke wo anka ne kura bi ono ne kura di enko na ode namu a ai da ye osa na ya obi e woti fie bi on tie ase na edumre bi ane aka ne se na wuku nipa na ye dai masa ma men ga sam kiro wo na wo to wan kan timi nyina no Asem bi wona se nipa na ya momye nka nche no se masa yi wota me koka gibia di na nipa soma si na adwuma bɔ no nipa soma ya yi nafro ebi ne wa yi na ka so obi tam ska ma wo de asha adwuma se easy okay eto fo so me de kaka me kan se ye nwa be onka na koma nto ne yam yaudie no awo ho na nso anya be kan sa baba abrante yi efie na nka wo ye deny bata ha wo be kan kre se woni obi kasa na se o kan kre se me so ma yo bɔ ne fa chamia dia ka bia no sabi wadi bonsam so nkunim o kasa hu se o sofo kwa na ya no wa se o defend sofo tinete se wo no wonya wadwe ne mu yaudie bi ma wo yade ye tue nya nkola eno ma wom yaudie bi ma wo yade ti be sew se wadaro ma ya fra mo obayi de yi no ma bia fru mu ne nhwe ne abusuan ntase nkasa be sankro mo ko bi ko nipa wu a sebe na wunya hwe na se nya de wo pe no no abanesa eti abusuan ye no mo be chase
ne yɛhwɛ na besia kora na yɛmfa ma baba wei na yɛmpa kyerɛ animanim yɛ na yɛnwia bɛma yi wɔkasa wɔte so ne ade yɛ kora no wɔte so lumba to nya no ɛsɛ de wo yɛ nya ɛha lumba because me so ha me okay ne yɛhwɛ ne yɛmfa yie nto yɛ yɛ computer so adwadie emra sisia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebini baby a gise 21st clinic nkwa. Wo mu de bibiduro ene besa o ya no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha ba bia wo mu ho. 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic. Wo mu ye sciatica expert. Hey, Sewa, me who watch you. Me no me bisa cry so kwa brochu. Kwaku, afraid na me beko. Men krata krani. Hey, any me connection man for den go for secret dwane ne wanya otwe di musa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do beko mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to anase visiting so a Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, anase South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra and so Omo Carnation First Light Tema Omo Community 18 Lashibi Girl Filling Station. Promo Ahomacho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da do yenyimuno. Yenyimedu yesuwedu neza shansa. The man in the burukutu ginger yes dazi dur in the kekedu neza she. Ntisi ehun ena nyimizia na nanom wode she dunsan. Ono na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obogodu nyina na mabefu free na computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene wo chrome. Edu drinking bar wa. Bisema wo mo burukutu ginger 750 ml per. Awu no no wanchemfa. Oye burukutu ginger cheers. Nte wo so na we from the bottle. Ana yi sashe kwer na fa posoto ano. Burukutu ginger in a free hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger very means you. Nomunyansem enton ma obi a wonya mfie dumotwe ana oba a wafafuro saa adwadie nkrato yi edi ahwem agye atum se eye die sawo pantade papa eye classy ebe fataw na ne bo no da fam a ene ne nhwe ba bia Sarakoba boutique eton ma na me man tade de de kwa yie party office wear hodro say suit na wo pe ladies wear e ma bags hodro watches jewelries ama wo perenga na e ma belt na wo pe jeans papa enkoda ntade ene pidie ene na watu adi na wo nhwe sese kura de wode abebomu eye 1 month promotion enti wo to ade ba ko a what 10% e de free so de ma we ya kwanya abade amatufuo ene mo amopa ne nkonkrato Sarakoba boutique wakwesa ho fedie mu kokromoti a yensa ne ho mopo de biarada hwehwele chi akwan Osei Aboagye Oforisuo. Let me sit there. I take a fall, baby. You trip me, I jerry. I don't know how, baby.
offer. Mama ya numbi na ya mo komo. Ini e pe me ma ko mo na bo. Aye de. Ahun offer. Aha. Mama. Lawson Dire Bitters. Lawson Dire Bitters. Lawson Dire Bitters wa. Don't ship my na yen no. Hey. Lawson Dire Cheers to Lawson Dire Bitters. Spain. Numnyansem, one time many power in feeling watch it, and says I pay for me. FD, Aji, Judy, Crapiatum. And that's how the for not teaching hospital. The Ungunini Yakrakrani Bia, and so they drew their gensem. Yes, this is a Sabi. Man, to my past review. Man, I said, baby, it's a Yura, Santini, 2 4 Osei to 2 baby. And come as see, this is CG. I'm not trying canning. And then it's a year was here for just a year. So, before the when you bought, saying you who Ayaresabia ese efata ni dimu ankasa nanso yankote adrumra eno ane ahanai ebe hia wo a ansa ne swade mu we yabem yikakra fama yikakra faboa ne yiya eyema yenyina wa na otumfo Hill Cat project enwie bayo obetumi afasa akwan mu biaso edi aboa okay we ene Sompa Asem Mpe Nipa no enyasem kitu o the nation's anchor Vozo we me running anko ponchiro nipa bia na onye obi akase mfama ye bragoku amano ni otie dumadi one kwadwo bafo awrade nhira omo na onye omo kase vozo ena nko monne no still ansem wa akire na ase ekase yakowa no amde kan aka chere nsem bebere beba sebe ta frache nyame wuni ebo nipa bi o ma ne honhum wa odi ani die ma honhum na de bi o a ebase mfonyini na wo hwesa na ye osire ede se wa wo ba na wo di agoro bi na wo firi se sa agoro wa di bi penti awie yesi yesusa no nye wa agoro ye friend kama me mama kama me dada minim se me di sa agoro ni bi me bia me nuanom bi kura na minim se nua me de me nsa kura wo mo ntu benyini na se wo hu sa akura bi di bia unnim vision ne se se ne bewie ndi akura no mu di smart se yenye hwe a oto ana ye odai na ye osire because unnim daache omunkomo no hedi se mfonyini se nyesa me mpesa ne ma be ko atwa mabobɔ nsem bi so na me am so mabɔ me ne omudua na nko ahade nkomo wu akiri papa ahomete ndi omudi ni se ya mesire eno ho ya opa na oba ni kura gase nanzo ya bobɔ bi so abrahye ne ekoye nim eka abrabon hwe se sofo wa sori dem no preach gospel ni preach nyina ne se oyo oba na usi abrabɔ kwan so ba ma onye ho ade mfasika no aduane ema ni ndi me pa cho won so abrandi wa ware ndi ngo bai na nware na se futu yetu na yede na wo na hawo ngomo we ye ka kire wan wo de wa ware ni yetu omo nware fo se usi abrabɔ kwan so ne se okura kakra na ayo ba ba ma wa ba wa kwan mu onye ho ade na mfa no no anuane mani ni maami so afa ne se onua ba onye wo mpena
Intidia na ya ona na wo ha wo ekofa sa ntoko ya mo kun nyina abaye eho no nko edi nkomo foforo eho kakra bi no edi nkomo foforo intimi enya me ya se mafo ato me ho so sa sika fam meboa aduane fam meboa ene nkomo foforo e ka ho na ni nyina achi na sei na obaye anya ngwazi azem me ni pa se wu anhame o etomire bia ya mfa ni die sa na ya me di me nkomo de to aka me ni abadaye but enhame firi se fa ni die mani pa oto amena mu oyi wa firi mu keke die na bible no kae oso oni pa wo pentemanya ne ho no amfa kwampa so no o de sa abo kokko video butu gosu anya ne dia so obuni na mu faja fa na wie ye wo ye okwasea ngwasea ye mu ana wote no nyame azem ne kae wo bunanim mienu ise obedi 70 years a wotuo ya wo kɔ wo chenanim dizia kwa so ne ehunu ne ma bi woni efiri sa ya na ya agudie ene ngwasea keka ebi na apie no ento wada da me kasa wo bobra na fa ahudie kura hunhu a kire ya je afiri wonsansan wo hunu nya ye nche no uka police aso ga fa so ode na obeye me but nya dia banka bagu ne nsa ne ye ka jenzi ye jeri 2 years a e wona abozo tetokuro nim ono no ototo ne nsa beza ga jenzi damba che ode ne nkana ngonya no ade ode mesere wa sa amna asumdie no eyira ndimgacho nipa bia so ote abrabo kwan so wemu ana wiase wemu na ukura wasumdie ya ukura mu na enema nkona anim mfama wo samre yasi ni pe dida wo hu kira baada ne to so nipa wati abrabo kwa so no dida wo hu kira baada ne to nya no mo no kan yibi be ma de nkensem ke ka de nkeba ya nya wo yire anko ba akora wo na wotia wo hunu se oba bi bua wo ma na attention kora achen wo no anko no na enyenjene kora anko ditwa ntro wi up to ne o so sister mu kora tim hunu se oni boni bi atia no woni ya odie bia wo be ma na wo enjoy wo life mu no wo na asa atete wo ke kansem onzo otu ya wadewo wugina ho awi adewo wugina ho ho hyehyewo ekom dewo wudidi a wame eno aye baza na anam wiase nim ko sua de afirim na sta hu za de kwa behwe ne ha amena twam ento no asa de wasi afele na wotwi mu ne bosumi ni na kakra ya wo mu mi gidi ye se urade yankunu no nyankwa bi ma ya woni be bi wo be ya hweyi wo ho da bia me kasa be ma de ade amfa ni agro wasetem yo ba o especially nginkan kwache kra na ye bi kro ama o chance ama na ye bibi ben mfa brabo ni agro ho e ba me ye sole na wakọ ba bi oju hudi so ye be ma bebida ama na ya obekom no wa obedweno wa wonte ase afa na no wa ate ase na mi nyese na metio setama na wote sa no wa mpe ndise na wo so obete eno na wo pe no receive na ko wani mu abrabom engineer wa ye ne de ye sere awrade me de me na me ka cho me kan ya na nya hunahuna be bia me kra wo ne wo akiri ndie bia si se kra tia ye na ne e bia ne ande asem de ba de ye mpaibo ene ye body amane because wo yere wo ma de sere awrade se o mfeva no ba wo dura akiri no wo za no ndina na wo ya wo so won kan gram si ja no obi wo be wu ana so sisi di ja no no nkunko nanim na ba bia de ne be kwa koduru bia no waduru ovozu ya de to nchen fi se mre ni ntino no makaza chem wo fa si otimanim se me hunu se nkomo a wadi nyina wa honhono still a won nkomo na chi me papa se na aye den ade ya wo wiase pa brabo kwa so se unu obi ya de no atwa ntro ne ye hunu se ye ntro manyame adoma fa bibi so ama na de me wiase nyina atenga se wono na ye obonsam ye obofo se obra mukura bufu na omutie video bi ombenu omo mbetima pachew se na wukunu bi na mpe wase na obetima pa ochew wase bi na mpe omo hunu se atro bi apie baabi no na wo hwehwe wanya wi a unidi up to ne wa asem da so ho fa adeto ndi etobre bi ansem wi na ya jama ne ko sezi asa de animre ye kasa wa honhunu busa ho se bone dodo a wa ye Kristo yi wo so wo honhunu wo ho sa anka be fa he ndi nyame se tifiri ha no so ntimfiri ma ye simple jai papa yi de ne che no na ne wa ye ni nyina no so nyina so nka nche o se wo so fa ho ndi o jai mpaibo o se ubo mpaya o se ye ja wo soro udin wonte wa hene mra ne o panya asasi so se de o ye no soro ma ye nda aduane na fa ye mfonso firi ye se de ye di firi wona fom ye in their principle. The more you forgive others, the more God will forgive you. It must send a need you kwazo. Abanti na anyade. But when you na semi ya maka che ni nei so. No akokro nkanche buja o first ken nampom baby ton tran baby. E ya brabo. Oso omo aye badem ba no de bebere na fine. Omo mfa mra omo so omo mfa ma e wo omo awo. Na asumdie mra. Go odi nipa dodo achi a papa wa ye ni wiase nyina obi atimi no amo efro obi bedi. Utimi obi na de bibia si na ntimi mfa ncha papa na ye nyagwa watu agu.
mesro ni die kwa so se abusua no nkwadwe no hunu ne ombeye na nso ma abonto yam yi sa ya oni nyina afiri mu na asomdie ntimi mra yi nyina aboboa no na minhira okay odofo yaponto ne abadinto no ene ye yuyo no nyina no de den sa ye no odi nso ye enye na meka chro se ensa ye pese ye de ye no nyina ye bia na bia de eno ane club Ghana fo agya tum papa sa club bia no amanfo na emu damoton ona wonom no se emu damoton papa enya asem ketua udidi na onya ba ko mienu bi na abobo ansan wadidi na ba ko si ho na ne wade adane wusu a ebe kop papa orofo me ka kiro se sa club bio no wonom a utinyo yawo debi bia bi wo ho a wonom a utisiri bi si edwa no na so club bia de emu damoton na kire se hangover bia kuransa anim enya asem ketua nti orofo pebi bobo na wotwi ye omafo bobo bi hu club bia baby dia amafo bi ko wie no na nya asem keto na unifie du nwotwefo asem nkoso saa na obapemfo club bia no emfa wasem enkoso dofo club bia no eyekama eno ti yemu bobi yedwetwa bi na nwoma enkonkan Lawson beverages ofrew or there was the Lawson Heba Mr. Abagwaso, you know, say Lawson Law Care Mr. Eddie Abagwaso, or the Dreamer Bitters Abagwaso, Dreamer Capsules, Eddie Abagwaso. Now, Dreamer Bitters, no, man for the Donwa and the HB, na Omu Bubi. Now, a man of Cratcher says, I Dreamer Bitters, no, a manuma TV so a wura, and my dear so I flew Mura, kama pa, cholesterol in your end, and no, a Drew baby, I want to be and so ya a boapa, and now I want to say, low spell come to Ninano. Dreamer bitters listen say ye haban eni nubra ni nutan ye dia ye ntino da no yensa ne sai ye dru enya asam keto cholesterol nyina no ebe nane no ama ho atumi atom ba bi eton sa tu sa ebo man Ghana mbabiada Dreamer bitters okwa ubenya bi ato enya asam keto akra 0242133577 0242133577 3P garlic mixture pure natural health limited omo ena dia badwa so ye garlic and watching na ne odi nyoma bi akeka ho etuyade ase vitamin C no ene minerals no edum ase tenkom vitamin no ewom papa na high blood pressure no nyina na 3P garlic mixture ebetumi etu ase asthma no osododo obesity no ebe nane sade ni bi stroke no ebetu ase kama pa 3P garlic mixture yade ahodo pi na etu ase ede amawo na okọ colina keba kruski heba ane gamsen pharmacy kofodia o kanshi enje heba enkran ubenya bi ato 0248928824 0248928824 yanko na yanko to 3P garlic mixture yan garlic ene ye free mu a enwoma ekon kan etu yade ase burukutu ya bemamso enso ene burukutu no akakado ye mu ma se tenkom sa burukutu no o ma fododo no a na se de akakado disi wo mu no onum afa wo minimu a edam moton ayai asem ketwa orofo ko duru yam so a utimi se hyehyon kakra dia akakado dwuma a odie no eno ti na ama burukutu no ma fododo no a ani aba ho ba bia tonsa etunsa okwa ubenya bi ato 1 tot no 2 tot no paabo ene ba bia tonsa bia no okwa ubenya bi ato eno tu ni fiedu enwotwe amfo asam nkoso Food and Drug Authority on the sample necessary dimayam se ba bia yebetumi aton no oba penfo burukutu enye ma nemom uwie paade a ubetumi atwitwa bi ubetumi abobbo bi ubetumi anom bi na ne ukon kan nyina da nyina afere 40 days no omafo be say yes okwa awo so na waba na so bi burukutu ene betumi ayesa de no ama kama pa kede ye kon ade akoya nim enya sam ketwa kayinwa ba no ba TV so pa na muhunu a ne buo fu se bibi no nanso nyame otumi obetumi asakra wiem ama na koma abafom abrewatia Ofoso beba medasina mamena Abigail Swasi se enwa da yetama semito be maso no ye ne kasa ye na wadwa lai pa nso no nyame ayadom ama watu anamo de ne akyeremu ofiase no mo USA one sense ye hu de owi abre wankunu mana de meka ni nyina ne se mintotum akoti oma ebufuo entwa te se de Psalm 37:8 kan no o se cease anger enipa na efum enfonso batanipa ho
ɛna wotwa otechire matoto wi a unya nan bia enweye woni esie na konakra na pen asem ɛna aba yɛta asem yɛnta nipa ɔyaw ɛna manipa ya ade bia wanhwe ye ekyire na akwakofa ensempi na aba menim sɛ ya wa hye wakoma mu ma but mesraw na mapawchew se migina esie ne nabusua nyina anemu ene Asem Mpe Nipa fo nyina nso migina ye nyina ya anemu e de nkotodwe agu fom de ama mentimi emu nkotodwe nkasanye sanka mekoto abu nkotodwe wanim fa bibia che ababa no afo so be ma e ma ye bosom kese ye ba ye boye ne ma ye bosom kese the moment eni asase ebenya apam anase ene ne beto kese so bad na si bobu form na enisuo anase nsuo kitua bi kolampo no efri nani ase eso form of so be ma enka ye de ma yemfa ntoa na ya pepe ne sa ensuo be de ho modua en kanu ye better the man enti enua be eduabo kese no wabo na yense group trading ampo basayi adom de hotam no nkunu achi se ye be ye de be ye awie na brantie no ho aye de den na wanya nkwa because obad na se bofom na sa akoye adwaye se woni ensu anase ni su asase enya kamofo so be ma enye easy enti mesre no oma na komanto ne yem until say obejai bibia mu wona komemu no ye bibia enye yiye ma yenko nso be de wo so enya de beye so also on friends so modua kola na sa ne ba na wode abon fom ne mpaye ne sa de ma na wo se o dware kola na ne wa ye wabodua eti yesran ofa bibia ncha wana komemu na sika no so no say they work 260 or 200 and something million na work no so no set sawo center sawo ye ne abusua center sa ne sabeke sika na komanto ne yem ye ne abusua ne betena se ye ne ye pe enti ye ne abusua ne Abigail enyira betena se na imada ne nua be ma so obeja no so ase enso te ono so na koma ehun na o ka me ne da Onyankopon hwa me nua be ma minim se nyina betena se ne de ye atoye na minim se Nyankopon obebem ama ne nyina ye yama esien watimi asa trati asefo asase so na nemfonso na woye ye no watimi anya suahunu bi de afiri mu na watimi de abone blama empo no enchirima anasa afoforo binom no wode beye afutuo de ama wonum te se de yenso yafa ne mapi ma betena ase no mu a da ne da Nyankopon ma ye bi edi to amanfo funu ntofonso be ma ye nua Abigail onfanfonso che wonfa bibia enche no onyimfiri na komemu onje na ko onfiri ni heart until day bibia ni we ya ebeye sana me huno until so be free ni heart and say obe jai bibia mu na komemu no bibia ni wa ma yemfa sika ne ma no esia obesa ahwere ye besa ahwere no enti wonyai sa ebufuo na abehye ne mu yaw na ebehye ne mu no ofa ncheyen na Nyankopon so fa nchensien na wonye ne kransensi atiasefo asaso tubim ofo so be ma me das ma me fancy ekwan ne mu wade beto okay dia da ye koso ya ne pitiri abadwafo akasa na eduru babia se de omuna samu kan yi wotena eyade bia eya me se metiwe na me ba mame afrosika aka chense nye me ba no no me paila me dwa sa no de meye bia metumi aye firi se o ya agumani mu ase babia mahwe na beduru na empo se bema me ne wo akoda me nware no kura no eye na sadie so hwe akoda no asem akokan ye se eye bema fufuro bi banti no wono so kura se akoda no onhwe no biem na sa bema no kura so no so we wabera wonim bema bia yenka no kura nkyere danfo me yense danfo akoro abranti esie wanya de wanhwe na no yie bema nkasa kasa sa mikuro masante mampo abrantie bi koye adwuma won kran se ne sa abrantie ne kura no so wawu sese wo yira ye meyehu ba bi a wafa kokeka ne master wo che na adwuma wakwaje ne contract ye wafa akira kwakote so ene o se je de be wo oye adwuma na no free scarf so to from ye musa so ye nipa bi mu ana akoba sa de na yaudi ye adwuma o akoba sa na yade di ahimo ya ekoduru ba bi kura no sanye ya fidie so kura no a no kura san kura paso ka kura ntumi nka
eno titro no say me ba me pena asem no na ya na metai kana nim bone uwu amfasodie bia ntumi emfiri so emra Ghana yawdie amanfo be se o mada agye so omko adwuma eno ti se Nyankopon eduma boa no osa bankwam bia mu a mi wogidie kase mapa se saa sensem wo nyina obefirim sister we na nim no na nim obi anka ho bia mu o efie ho na de ko ho etie no komo bia obedi afa akire bia no se wanhwe wanu ye na kotia sister yi a obedi ya so de ne wodi ya we ento de bi tie no abonten asa nsem we kwaso wo Ghana na so no yesi abofra no nko fichiri wako aboate afro no enti eja na manawu ana Abigail obapa mami hwemanim kakra me de krupo twedi ampompa wachawo mi ama ho sesese akoma na eba fom se de na wo si ebo Nyankopon din no se de na wo si hunu wa asode no wa anya de se de na ko na ma ho kire bi mu aka wo se ka oni ye business ba na ka sika akora no kamokora bun kama fam so efise mo adwuma na start peke na efa na so ankwa basa ewum so adi hu konkonsa ama nyoma bia firi hunsa unnuanom bo afu ukunu ana ompna onene wo ye akoda no hwe no na so no ma men kan kire o se ebia masa akora kenye tifane fom so wacha ne wate yani abusua no bedin komo no ndu sika no de ekwa bi so no mkote so kapre kora na still na komanto ne yem enti abusua no hwe no pebosia ne kire yade waka no yemfa ma no na fe bibia mfiri ho enti mi amekura meka so modua no wabodua kese pa se nsuo no odigwade nye nsuo no odigwade enti wo hohoro baabia no wo recite ne kasa ne de no mekasa ne mawa ebe fa se do omuna samu aka nye kosua ne snap nko a na so maame jamane kawate yade na so wiase nyina ne mantamu awti nyina hu se asembia esia kanto so no enyampa efise edua no asakraw edua no agiwa firim enti facha wate obeka bibia na obeka bibi kakra mamintiewe Nimeda masine atiefo nyina ase mese no aso be fom ya me fanche se de na enua bakan Nyankopon de me de eche me mfom nipa kwambone so de me fom efom tia me nipadua me ne na me kan asem ne chense nipa be yo bi bone aka de be ne yeti a wawu nipadua na wo sere urade no de che wawu hu ba de kodi obi na mo obi ade ehwere no ana wo don sam mienu didi unya hwe mfamfrim me ne nam nyina na otofufa am de man because history be won hu bia no enye me try se me tu ne fo anso wa amfa opo no nko ane ho de opeso no nko anyama ne ho tonom en no ope ini panso yemfa santena se start no na yire kram de brem ni bi ma no se start na me ni breye no ene nke bi oba no kro oba me na ase ehwe se ne nka kuma beto yem kro nka bi a ene nke nu se bo oba no so ye no se me ni na enya ono so mfa ho eso no de badia munyina na motafere tise so di ache no ya me di ache ne de se scanning badia makoma mu de because ya de adabia maka to se me saka scanner de makoma de enya me beto me okay Asem Mpe Nipa metiefo ne mahwefo nyina na abusua esi abusua we de wasem wo baba wa no so agya ache ne mmom ne saka sika no de a bibia to betwa 0551 0551 0548 0548 hello yey ozo da mutum kana manyaji ozo ye fome ofikwa ni kasafiri pade ndio fome obedi okay no foso me say asima moka wase me mejere Osei me say me de tu pa me me fisho say minka obi wase mbanenta na me semo a sika no
Omufama Mameno, not Montonian. Na Mamino, we may be Manaka. Also a Jamanaka, a Cassicaron. Hello. No question so far. You might be at the Sia, any other chill. Let's say Tiranatra. We are them of an question, you had a refugee. Oh, Sabi, what you can't pet people who said a Bible can was a woman who said before. I said, why were them to a question to a placket or any nickel? So, Takoya son one nickel, my bonze, or Doggy Sassan, why? Sabi, I said a contour. And some mamma may go boss in now, it tells itself will be a worry. We are concerning, I didn't was that good in Kuma, Ewano. I don't know, sir. Tell my concerns over Elba. She discusses any type of fear momentum. Young paying near them again this year, and I'm just near Bano. And I said, a big baby as a sure, and tell them yesterday. So she got a bag, I can't get piano. When you make a comedian, or few money, the boy. No case, they say Nakuma no eba from Kamapa. Hello. Hello. Baby, I'm free with the well low you know, yes, I be you a free so. Yeah, Breno. Kaza free, eh? Susanso. Yenti opanipa. If you are on Kano, Papa, and so Kano. She say what kind of credit? Hello. Baby, I'm free with you. That's a fear, Yes, you. You didn't call your aqua. And you made a Namisram baby. Mama, Akumatra, Yamin Sompa. Obama sent a mini animal for no yet be a woman and no near. So we got a woman a chat, no yet. Papa, not near. Ya no fanchano. Openi na obodu kunsa amfana number 2 da na wakanya sa Sompa. Pera mase. Ayo production line ya beto so unya ne number na dia ma kama pa. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Osio. Ye. Na go point siamo. Ya metiase. Na omesa mo oya number 1 na ba ku bebe kan ho a se obotu omesa mo. Yeah, na Juma said yes, Fata. Oh, meaning, Salem. Almost about the same person about I know, no, I hear it. Then boom back could become on so on the tour of Papa. Also, Mamino, as some audience, some abano, Yandanas. Mamino, I had I mean, kind of. Now, man, I come remember from Cra, Penamocano, with some time. Yes, no. When you are Manaka, the Papa, no, I am from Sakasti. I am from Sompa, then man, this a good start. You know, my best mamma, often from some channel, and from some channel. Also, my friend, especially after she, and I said, new Abrim, Coco, new Abrim. Okay, but I say hello. Hello, baby, I'm free with you. First, I'm afraid back at FM Coco Frimpon. Kwaku Frimpon, you do the Asem Beba. Some job, Papa, Nepa, some bande. Ain't you? Madam, my way, dear, my men made Bunko to get Panacho. And no question. On Fanche. If you have to study effort by Nipan, who are educated to be no ocean, by no one. It's yet friend, you Bunko to get the Yakupo Panacho. On Pigeon, if I should change up on Yakupo, on Fanchen. The road is Calcran at a media, you are no cran and Kay. You are in a Cacray cran on Kay on Fanchen. On Fanchen, on now, Flumfia. Yes, what I other quite out as a mean view. Yes, then, Roma, you enable to get Panacho, on Pigeon and Mission Yakupo. Okay, hello. Hello. Hello.
Hello. Baby, I'm free with the volume and conform. You need come off phone. That's all. Good evening. My just so about baby, I'm free with the. That's all. Make us feel block. Yenti o mame. That's all. Yeah, some nam person me kaka. Asanunti e na yenya da je twa wo no yeti o. Me bacho ade abra ne yes no enye kra. By the yes am system or the better. So we say when you give we see ba we a mosi coming. The son of the own phantom. Na nipa uwu a sabiu. Enta so bi enu so. To say the yes system. Obama na yi abafom na koma abafom. So they are saying na they are brand here and enya kra. Look at they are koma esi yemno. Wanya dia kra. Hwen na we mena hwe de wa koma ye no. Hello. Yey. Owajo. No ti fo le obuda fo nyina. Titi o malumba ne masa mwana ni de. Na abranti medi hu ya kakra. Kofi se asoro no waka ade no waye. Umi edu so wa asoro waka no kure. Kofi wa se do aka o go na aka beke timili. Leka no kuma ho so wa wa ni asoro obedi atu. Oja ze. Enti wa so no de oba de woni sika le mu woni tula ehema onya alisansa na sika no ohun ko ba so obedi e da bibiri. No, okay, sika na nkoso so na koma ntone yemu o. Hello, good evening. My just so katachi baby afrefre udin. That's why I said AB no sika na by it we do okay no echi. That's what happen so. Okay. Ani bi mo said your mo kan ya na ye open kase na mi show nim kasa fa na de me kan say the reason why make say or the mother ni man ko ni mu fi na ko mfa na gele odis karma na ko di push man di no ko fa mo na asi because apa o the man ne nanum nyina da asi o tie generation eto aso hwe Davi onya no for ba ni so ba ni ni de ono ba di discharge na so ni hwe di wa wi wa ye wi ko fa na me sema omo ba ba no. Hello. Oseni. Kada che baby afrefre udin yan konko yanim last caller. Wow, this year number 1. Asante Bakai, Asanso Fuyase, Assemblyman, but Perfume, and then you go Asanso. No, Yatia, na se kwadwo be kwa ma hene ma me why. Kwa ma hene se tiata, me na this year konko pa no easy kula. Okay. So dia wo kanu. Obara ya dia pon kana kuma ntiyem. Ni so fi ga sam cha. Na ni ya bi anche. Ni me ma no ya le bi so mu ji ta woni ya mani ma ni kino. Ni so Sompa ya ba hodie. Okay, ahani adu ofre no enyina ebesie abi wa hu de obi eka abi utimase wati de wiase nyina eka da bia meta kan the voice of the people is the voice of the Lord we wura de awosom no ne ma ene kasa kire wi se je bibia manenka jai manenche na de asemcha na wfa ahwenye den enche miama hu sa akoma no eba fom entoma wi ankoto nyankopon ya adoma wo kyena no na miama hu sakraye jama ne kyeka nkawate enyehwe wiase de daku ne de hu nipa abrantie ya nye kura no daku bi won so ye papa kakra bi ma tifa papa no sakrem kakra na ka nyoma nkonko ne nimate enyehwe wate edase kwaku ofo de o munya ne se de se de wa kan se ka se tra busuem se ekase yakumu minimum mabushu ani mode but we abrante situation na any can prevent in a life nansa so what you say minim say mami abotoye mu no eba na abrante benya na ho na sika ono aso na da say obetima kan bibi afa wo say bi kra na ye ne wo ba bi betim de na fa na komato na emu no banifo say ya pampata ku ase na tu abeche bafo say ekase bi aye chance busu anso bibi da ho a o me ba ni manimu ya bi nso na ho no mu a ye hwe na ye ni nya kwa kushe wudu aboni mu pa ya mfasika na mama mi we ya sta na comment ana me kan se ono ane kan but bia ya wodie na woni mu no panifo na no madaroma wo hwe ye ne no e kasa nyina mi saka misika eti se sika na ma
wɔkaeɛ ansa na wɔɔka saa nti sɛ sika no ama te sɛ deɛ wɔka me ne wɔyɛ adwen ebi a ne nkɔyɛ nso bi a na biribi wɔbɛtuma sɛ ebi nna hɔ na ɔkyerɛ ko ebi a yɛhwɛ na ebi ade bɛkyɛ yɛante asɛmpa kɔ ne situation na ɔda wɔte so situation so na nka yɛhwɛ na nka ne abusua no ntra se nkasa sɛ bi a yɛtu anamo sɛ na nipa no ho tɔ no kora ne sika no bɛba yɛne abɛgye sika no yɛnsɛwu ne life sɛ so abusua no hwɛ na bi da hɔ no bɛnya bi a ɔmo mfa mmra maka no ma mmienu wama abiga saa dane ne kɔn o dabi sɛ ne sɛ kwabrata situation na ɔte so okay atefo asɛmbu yanya sanketo yɛkɔba de bɛsi akyirɛkyirɛ nyinaa no yɛde bɛbɛ da mo frisi anim nyinaa ne yɛhwɛ sɛ yɛsia ho bɛtɔ no na yɛnwa abiga so saa bi no na kɔma no ba fam a abrewatia afoso ma yena obi ase yesore so na yaka chaw so wo how amane atete obi etwa wabe obi ebu kwase a Asem Mpe Nipa dwumadie fo betimi afra ye man ne yetimi agye so number ne 0243 5878 0243 5878 and now 0552 095593 0552 095593 0552 095593 memi no bia be frɛ bia no ye beje so no yaka wasem e dia ma me da so for se ya so dia kɔ sina na okuafo kɔ adwuma bɔpɔn aba adwuma so akɔ pension homgye mu a obeto na nanom se do kɔ adwuma na nyɛ odia ye so dia na obi so ababi na ye kure the World Prime Ministry Tech Botanical Gardens ho na Apostle Alice Champon one na asoma no omobɔ mpaye di mpaye frɛ krupo twedi ampon Oforisuo Aboagye kɔ ne yansa so obi a oboaye emma ene dwumadie